edia frusane na kratama da bodwemu dia na ye nadom nko a aseda na ye de ebema no na me kanama kanesai efrise obi eda ye wansode ene obi ya pagya ne nan na sakrupo dwadia mpon aye biafo kutwa ne nan kansuo no se wayer de kasie wei amayen na ye da so te asede a na ye ayeye na ye de ema no nonso abapa osima enwotwe ewa Sompa na 3.1 na brunya bosomi a etoso miensa no ne da etoso aduenu mienu enene 22nd March 2023 ene aye da akrupo twadia mpoba se ye dom wabo na ene anodene anoden papa agrodehu na agrodehu we no ene chakadum no enam kwan ba akoso the same Cranson Road agrodehu ena chakadum enam ekwan ba akoso enam tempo so na agrodehu no womo mu ni no ka se voso bema enso gugu kakra de oyeye agrodehu no ene chakadum no omo ya nwiafo na nyankopon ne ehese ne nyoma saa a enya asem ketwa kra eya asem papa ene ensakraye ebeba simple nipa dwumadie no eso efri se yebema yatiefo nyina nya ne te se efri ene ekro no edawukuada yafutu sem no yadane yensa yafutu sem no yadane yensa a obi ena ebeba bebetufuo no na ene Mrs. Janet Osai ajekum ono ene ye guest a wode afutu sem no ebeba na yetiefuo enso etie bi na etiri asem no ede papa etiri asem no ede anati afutu sem na se wanya bi anti a wayo ho papa sa ena sabre yebeko no na asem pani padwumadie no wafa ne tampa efri sabre ko no ensakraya yede aba asem pani pa dwumadie no eso eno no efri se eduru baabi aduane baako ya na efono eduru baabi aduane baako no ya na efono nti yadane yensa kakra wamra samoa ewa hasa ena odifo Kwabena David na eduru fiada dia ye friend Mohammed eduru fiada Mohammed ena ye friend no wo ha ene obetene nka ohene yire maame yeboa akua asuama bronya abrewatia ewa ha na ene magam fo ama ne ho ye fese magam heke o mama ne ho ayefe na magam fo se ya musi de me pada ntwemanim na ya mani agye wonu kwamna ya na me ho ayefe kakre chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kranka ono eyekuma wuni de hye no wono na dawroma ena dwumadie wasese no fe na yetiefo nso enya bi etie aboafo no ne ekoba gesi simprimu wo ha na ekoba no de beba no de na ene no awohini ni se ekoba load ekura ekoba no wotena ka mu a se wanfa nwoma kura yenye ne nwoma sika ai wanfa nwoma kura ekoba gesi na se asre wa usu aje gugusu a ne topai Sompa topai ekoba gesi no yenhye dan hu office oyemu adwuma baabi a utimi wura ekoba gesi no Adriana bana na ya mensa brampa ka producers ne osa ena oyuko kwaku yeboa oyuko ba kwaku yeboa na wo mo de baba fo nko awo omo ye baba fo nko a oyuko ba ebo adwuma ema dwumadi enya asem keto akwa MC wa Dr. Silas Nkansa ewo ho sa ena Buffalo Soldier abrantie 10 gram no wo bo adwuma kama DJ Rockefeller ono so ewo MC oyima eso eka ho school fees ni akiola nana ya munyina eboa ema adie sasedia adagye enipo so kra wa santimam se bono so kobo ni nondua adagye enipo so kra ewo asantimam kofuro bofo mpa ba masuketu am yipebre na sa ya aboagye foso nenti foso me ena meti adwam na me dia simple nipa ekobose asase so kansampiane kampian me bosu se ya na makaka techo bema nyame fa ne kransie yie na entifu ni ho apagafo dia kwa de beda santema ya se na Tarawan Media Company chief executive producer no on de menyamfo ane din tudwa
When na ye chief executive producer Emma Tarawa Media Company wo bo adwuma papa bo so na wura ha na nanse no wo yika chiri office ho na meka no meetings na papa ya hade ode no ye ho me kwa no ma directives bi on as asemo weni madwuma na adwene mu do na oye nipa se nyo bia na betumi anya sika no bia adwuma ma nipa anya bia yo obi wo ha wo sika gu bank se tenchem sika mum egu bank ho ni dwuma bia di no pe bi gu so a di anyinya wase nyina no pe bi gu so a enti ene anwumere ya fotu sem no ya guest a ene wo ha Mrs Janet Osei Ajekum ono ene yene no ebedi dwuman pokwa branpom te sei bra Yankopa dawroma bibia ye boko de se Sompa na katua panti no ye ho ye papa okay na mini good mood adan se o ni tua dia na tua me di obi court se dia no ayo afri be 3 days ni ana waba betua mamoto ma kaka so mfiri ho tichira waje ho aboso e che wanko dia ndene court abrewatia Ofoso bema oba pa na ho aye fese maga me dana se yanim ha ya opposite ya na omo wonti na omo asiesie mani mama enim ti hu nyina ye fan nti na uhu me won baba wa no ye man nsa no fe mata nti ya na se na ye na ma no so ase magam beauty hair beauty salon nti ya da wo masepa me chia wo na nyame de adom ye nti no yaba nene so eye manager pa se me akasa me maame na wa ba be tuna me benkum so wa paint no nti me ya me benti wa akasa me hu ye ne no me papa so e wa ha se no mu nti no me jai di ama no wo wa asem wo case nti ene mon ka me deche ene me din de ohene yire deche hima me yo hina yire sa yo hima se fe na me bon ka 5 million anyumle ye pa kuma magam wura me de ma ai di komo bi ho ti fama magam pa kuma magam me why me strao de me we obi afa kuma wo no na me fa na wo mase so masiesie me ni fa fe na mu odu na de emunye du sa me de mu odu me e na okoye uti a ene wo kwasiesie ho a mafade wa hwe 5 million na wo kan dia kam ne beko kotua miti no krampo e bro 300 e 420 en so sa so ma nya kese wani so kwaku akwaba meju eburu mpom te sei jana dom Nyankopon do de abewie ni oni edini nsusu ato afi nsu adwane beba na afi wanya asase ado amia asase minjirima no ene yasefo no mufu seme one thing seme unse mi asante pio enti mi won kwase nnuane wo ho nkonke to ma obi anya wo ne woni boye kusase ne gufia wadafo na obi kusase ni ye busa wakwaba me ho ye akatua nti me ho ye na ye fe na obegina wona dia na obi yakusase ne wa ofoso mbacho nyem na moflo ona oflo say adawru mana oflo akuti bi won ma ya na ya dodo na mi asante ya susu jense ya susu jense ma da de nti wo hwe me ne ma me adi ni wonene nam ena waka wonsem nyina a kire no wadamfo na nwia sa no ena waka nsem nyina a kire no timi no mo komo no ya na memamu ne kura chata santo ene o de fufra kan ho odi min kasa ho enyo no ne kan we dey free baby na buy nene no ofo mani age okay me papa we me mentor ya me pese me sua no apostle Ajekum one ye maame wo hana mani age ne ye no abre ho intine de be kan se obi an comporto no obi am re no problem last intime me obi kasa me nkum ayo ene matumi ho asi wo say program ye dedicate ama baba fom boko adwobre wo me dashi ne kwamra na kasa so ohwini mu na blon fa ni die ma odi foi nanse no ye ka spiritual realms ya utimi nyi odi fu mfiri ho enso apla kese no enketua ne hu na wo no mbobo apla akese no enketua ne hu no mbobo enti na blo ho ase edua bi so eso sasa de odi bi wo form but hano watekasa
watekasa watekasa okay jumadie eye asempa nipa na asisi samapo menteme ho ase eno na ode bedan asempa nipa ye pane poma sibre na ye de amawo na ne nyina kanfo ano asomdua bu ano ene pese ye nom no wasantemam ene Ghana ene wiase afa na nyina eno ti so obi sisi de so ode bedan asempa nipa yen ntiase ne ni ate ase ochena behind every successful man there is a woman eno ti ene na ye maame obetufuo no apostle said that wasem bebo mi yiri chidom awayama na yefe papa eno ti maami Janet obapa memo akwa aba eja maami nempom te say huye jo sesi ano ye beka kire asempa nipa abusuakuo ni nyina se eye dafia eda ukua da bia no ye behwe se ye de obi beba na waba betufo efiri se edru ba bia aduane ba kono ya na afunu nipa ye dane yensa kakra amana yefe etima me wadaroma enafutu semu ade ba ye no mietio yo ofoso bema medawase une ebusuan hye nyina bia mkaze ohina yire onyaka ofoso bema na meni ajepa oze karo ya mama feel comfortable ama manage medine yamide me don say ne den so mama me abeka mo eho a sabri ye ba abe etufu kakra ade bi na toda ne hamadwen etoda me na ma ni kremu ne ho asam nti ne ho ya wonti be say mitimi michi obi keke na me kansa asam ne kire no ebi ho a akonya bi ba ma me kofro trotro na me hu se de ne mesi kwapa na hu se obi ye ne ma bi a me mitimi twen be nipa no na maka ho asam enema bi efa yemrante ne meba na meka maba ho asem ne dan ebi se mehu sa ade ne kwa na abeto maba wa no meba wa no de ekoba na asan be gu yeso enti no mamedwene se no niema no dos na memfa ba ku we na ene memfa into 4 ye ka se youth na se emrante ne maba asema free e kan fie mbe free edumiensa kofemaduonu enuma na edunum kofemaduonu num ye memu de na mse bibia na apostle kasa ekase na mse adwuma ne ne me ne henti youth no kura to da na ekotwoma free 40 39 40 afi no wenza afi no obi ehya ase abone bra na mi tufo enta se ye de sua titire ma esesa edo ebi se behu se eniema bi ekoso ewo yemaba wana brabom otimi ekohia odo na de osua kra no wato atwere se yensa no adwuma no osua se school dem no akotena ede na adwene esua bibi ababa wetimi jai ebi se wonya dofo bi na medwene ho am sa how edi enti sade we etwen odo de eda yanim a etwen a nya de a ebetimi afri yanim akọ edi enti na wontimi nwie de wusua wonsan no adwuma bi ana wadwene nyame adom wadwene bi a wutimi edi sua nwoma awobu kum na wontimi nsua na dachi bi wakotie tuma sunwudi na wonya bi nso de aboa ho kane nyame be ya adom ode bedo na wotimi di bi aboa ufiefo enti ne afutu ya mitu ama yemaba wane se odo no eda yanim etwen ye ma obi entumrika na meka imre bi masem bi a na meka se na mewo school bi mo ye adwuma na meka papa bi no wo sika ankasa na papa na de a wo ye ne se maba wa na wo school ho no obo modena asem we de ne kura mu emoden na me ne papa na ye adwuma ne dru me imre bi a wona adwene se school na ben ho no emuma ba awa no koso wosika nti wonya kofra ne ba no anse me so papia fa me se twotwo ni na me endan wono ka obrofo kura wono won police wono an obrofo ka na wo watwro na wo de akọ de to da na ye me ya edi asem ni ababa wo afi ni woti so wosua na de na me hwa mai ye fe na ye twere ngo me wi a na yasan me yasan de asoma me fako because me na me twotwo ni love letter so ya koma baba we ono so private school ni ye school kesi a ye bode ye ntia chese me ka se bamba na ye ma school bamba pa ye kapa bamba kesi wo ho
sabre no ma me pere na ho no hwe school no na nani ye den nti wo de e de na nso so no enkreti minya kwan ne abesne ko enti saade na wo mu a kire na me so me san ko be bia kola no e wo no akọ ye adwuma na ye me yas bambo kase we nyina ati akora di do yi esesa na education school kase we be me nso aye panimu a ne kure mo mfanse be bia e de na wo hwehwe na me san ka biem se empo no se wo yo bad time na se wo ba entie bia me gidi se emma ya de kase e wo se ye ne se yenso ye de ne se betu emma ba wafo se be ya mo da chi no aye fe emfa wo do entisa onwomesua na de meka ne se edu sabre say a big no can there be kase hye se nipa na o se za do no ebetwintwa wakwa mu na wase wada agye na wase wo mre ebetima ba se wadwen ba se bi obedo ba bedrum bebi no hu sa too late bigi ebi a wadwen ba se sabre no wasi so wo ye de wo pe ebeboa woni begye me ka cha wo se just fun o se wo kwa jai wo de sua akodi ememma omonse se beye wo kunu mpo na de kope wa honya de na sika no so kra oje ne mehunu na de koto me gidi said those days ne bu oh yes just energy de kekenti no me dum maba wa bremu 16 years 15 me ho aye sokosoko me yo ba me krom hum yam tim se me yo ba samre no kra ho hia makeup e de fa ya nimo was a body na nkasa toso ankasa wo hia hwe fo nim na ya me wa se samre no maba was 15 16 years no ya na ho se mada jam mo ba benyina beto na mo ha mo ho body ni timi ye fe nti wan hwe ya wadwen be ye se wo ho ofe ho tisi ho so adaye na me nko pebi na mfa obu okra panye sika ofi se eye fan me pesa munyina muti ase ana wofo bi tia mi a oba ba fia sa bebre ko school man nti ase se se wuja education dia kopa do no enye fan enye ade bi a fe ana basu bi a se ababawa wodo ho ekwagim obu ha wonim ebi se ye wo awofo bebra wo nim se bia oni be koski obache no etunufo ana oni bedi nkomo se bia maame na meba ukwa ade se nse wo ye ade se nse wo ye de oni ma ne se watoto ne niema ade ama akran se fakoski eno ano no obi timi to bible kra benzo no omie bible ni mumpo emfa nkyere no anso ze no de ko onim adegodia ewom no de ko to nya de ko wi a office wo kodo mo akoto wo ne wo ye no efe weekend bi ankofu edwane to dan so bi ba ho ankasa ba behwehwe wo ankasa do pentane na menye bie na bi mu tu o mofo sa wodu sa age when dia 15 16 dia wo ye fo wa wanyere ho no wa mpe bie no me can trust say big no can there be sati bie ne mo omrenson emrene beso ede woni wontimi kra ebedru ba bi no make choose bi kra mpa na wo pese I mean wo twe ho so na wo twe ho onye yi ede wonim and the chain na ma wo ngoma sua ensomobo na koso esua ngoma na mrepamo da bia meka se wasua ngoma awie na wankasa wanye wadwuma papa wo ye no eho na abehu se sa bre no wadrumre asase won so no ukomu se wo kwa kwadi do sa bre do ne de eredo kankan mani ehu na matibi ni mahu ni ema pi se nipa bebre akasa bihu yanka so na aka akiri odi wodo achi we ngoma wasua no man dia na won kwasua ayi kakra ko school wadwemu bios da bi wotimi dwane free na wofo nchen ibi kura no won kran na wadwona bekuma se ye be hwe na ye hu no ube hu no yes ne dofo bi nchen edo we mi pa cho se ye fake enya do papa ami ye betimi de wakọ ba bia o da chi be ye wo de ebi se sa nipa no ne wie do no mpo na koduru ba bi na how bi bam se eba e ka se eba de ye nto na nchine ba de wo be fem no bia na nyamia ye wado na wonya awofo papa bi o beta wachi waso wo de ti bi e be je no so wo bebre me ka chro me de mani mahu bi wo bebre so besi wo ma school besi nkola no atade be wie na wo be wie beka kokode ma no se adwuma na wusua kra betun ka ko so ko wadwene nyina asai wigiza de wa ye no fie ho no wa bre nti wo school kra na adwene wo henefa ade na ontobo se odono wo ho a etwen wo na meka cho so betima show ho so na wo betimi self control
wo ankasa na wote ho no wo na ade wo ho enti wo betima kasa ade we menye wo de wo ho obi kasa menye kura obi kura se ni de menye emwa me efise me daachi ehia me wan na mpabrabo papa ami de obata bia mpo na ehwehwe eni say enka ne ba besua de oba besua nwoma na ha wakosua tire bia na bibisa bi na dru ba bi ketra na wo ye na de papa bi na ba chi bi wo ho aja ba obi mi se bata bia peka o ana me boa o peka o pefie obehunu ansa ne bayi bia do ware kama na obehunu ya toto nuane kama bi ne de abre ne fie ma me toda be di na wotwe no ba fie papa be di na wotwe no ba fie be di na woche eno bi na matan sa bre ne mema ye bo papa no ma me ye hwehwe efiri mu nchen nti mu hwe because say me tinie ma nsama ekoso awia no ene ne ma me so oh ne de na ekoso yi ahwenya ma rehu se me sa ma chinchi me sa koto ekofu trotro mu biemu ababa bi me rehu yi disameka meti akroye chia na mate etimaje akroye ama akroye timatiase no wode ne number mam say no minti stand for this thing and to oje ne number na meso je akra ne number because akra do nya best in fact 16 years ya mo ana oh I'm say no was me sure brand ne ho a wode gigi mate me kasa mate adwuma nye yesterday abrabo from somewhere baby near the drew baby but me sure crutch na when it dutch impo no is everybody na dom no drew baby what people ni ke beto form one kasa na de wo ye no me say oni obi kra koka ni mo am na abaye na dwente sen be me ye ni nsade panimu bi case kasa ye de wona na didi na tam na wo wie ye fa wo number mame watimi de wo number de amano me rehui ti me je ne de am dru fie na me frɛ no na nya me ye madam na me ne ekasaye e ma ba wa e kwa esan betia yen mama na nyansa na me hu yanka de na ne ma nyina akachi mama moden na mentimi nhye mo ho so emfiri niema entne mo niema wankasa emwa mabrabo ne masetna na modachi ayede se wo ya baba wanso na wutie me na wo hwere se wo maame no papa du to bia se na wo hu no o maame timi tua school fees papa timi tua at se de kura na otimi etua de mawa sa na da che so wo ye wa brabo se wo so betua wo ba school fees de ama no na se wan sha ho so na wo ma brabo ne di wani mu a wan kasa be kase areho na menam enso na aye too late obi beka che so enkachi nanso na akachi eye niam bi na be so so amotima san pagya ana sa bre yi wontwe ho mfiri mu na uma education mu awo eboa education be boa wo ama wo dachi aye fe makoma so ade enya bajefo so akoma so ade se ababa wa obetimi akọ suku sa bre mpo de education nyame adom papa ya da roma wotimi kwa won se niam bi de to ye nanso no eyanka sasa betima aboa so wo ho so kakra bia wo betimi yakohwe obi anim obi wa first mo kase 8:30 ne ade kohwe obi ne emanim obi ayi bia wadaka bi ode aba hye ne mama na odi bedi ahuruste na woko eye wodi tua adusua na wokosia education eno na akobo ho bra enti bomoden sadi etie bia no wo yire wo ho a ebetimi de wadru bia ma wo daachi aye na mane me ya reho ni ya twon ba dia begina ha ya che be ma begina ha I mean areho kramiensa papa yi se me ni papa ya kwhwe ya so a ye be hwe krampo ya se ye check krampo a enye we ba na afia brabo wo be twen nyame ya adoma ne nkura be nyina duru baabi na bia ba ko bi kura tima be pagya edu baabi so be pagya no aye mre okay na brabo etimi asai kwa enti de kan anwumre ni say education ma nwoma sua ehia emphasis odo never exchange your education for love. We have to some kesia Mrs. Janet Osei ajikum ede abre a simply pa ya tiefo ene ewiase afa na nyina se omonye na omufamu aba na dachi ankwama bi no etumi aboa abrewatia
Of also another me maame aka ne nyina na yenchia yetiefo ne yahwefo ya wo mu etie we fidie so na wonom ehwe live for Facebook Sompa TV Ghana at the same time YouTube Sompa TV ya da wo nyina ase na of also be ma ene me depa se ye maame abeka yensa na ye papa Apostle Ajekum wono so ebo ni chidom we enye nwanwa kra se de wo ba besi akasa wabra ni kunu eta na chinenu na maame wakasai na emma eye abode bia ye de wonom echechire oman onom eye oman no efapem emma eye pillars of the nation se wo pese o chechire oman emma ni gina emma ni dimo emma mpuntu otimi bem buso emma etweben adehye na aboboa no a you can't do without women. Enti ema ya abode bia ye hu hia papa nanso no sede ema de sua omem hatitiru no ebre bi atwam na ewo fom ema Dr. Agri kane panya no ewo mayi mu wode etu temem fo nyina efose ye nhwe na ye ntimi mu a ema ewo wo mu mesua mu fi se abribia na ye kasesa wotete bema wotete kontekre na so no se wotimi bon homoden na wotete oba wotete omemu enti ema de sua na se ma wo mesua de yade a ehu hia na so se de mom yesi aka no empempi na no ye wa afidie yi so ana se ye hye adwumedie yase enye ha se no monko akrampo na afidada mu ayakokọ no wo be hu ye tena adwumedie so se ya obidi na asem beba oye oba no o se wo de misu brebla wo de me ka so wo afa me kọ nyame ne betua wo kapa de wo de aya me na ye pa wo de wo han ni wanim sa me mesum ntoda na wo brunua me no na hya ase eye wonti na me gya me wo mesua to ho sika ya de ma me school fees na me de ma wo pia we na wakoduru akire enti wo se wo hu university girls me de wo nim me na wo dane ne wo sun ene adwadwo ni nyina ne se oto ne de no atwene ye ene ode ne ho kwoto nipa so ode ne ho kwoto be ma so Bible se no menka obi a wode ne ho to nipa so enti se me ene se me so me kasa me kase ema no eno menka oba ode ne ho eto be ma so okay and then menka ma ne nkwacho fo so be ma me de ma no di se me kwa awieye no abibia ya na me pese me de tresem asem ba ko mienu bi etimi time asem echi na ye hwe Thessalonians nwoma no anase first Thessalonians 4 na 11 no oka asem bi wo ho se na moden enye kom na munya mo hu o se me pacho me ka biem wo se na moden enye kom na munya muala muade na monfa moala monsa enye adwuma sede ye hye mu no na 12 no me de esi ho wo se na mo anante sede efata won wo ekire no anim na bibiala enhia mo enti sa wo yoba ne mremo so akohia be ma bi ode na beti ode ne bema ode na no de ne techire ma so asikire ne ewo ekeka atro sam de kireo na se obebu do de ama no na wapa wo masua na wapa wo fo ba futuo na wa mre wo ho ase ama ya na ne da no se bodedwo ya edeja so na wa me kama ehia na obehye no so no by the time obe hu se I have regretted my mistakes no na bibia ka echi me hu yanka wo hwe no empanyin se ani adonte na ye da momi ase de wode abadasa for moonlight Peter wo se eye kama pa ye pente no ya da na se pofo so ma me fese no bla ya da ye maame ase ene ye papa on se o ma we me Fatima ma ache almost be 80 years ni ache because ye ma no o mu ne boa ye ni maka che se oba akura nka ho anyansa bemba pa anyansa unya bi se oba nka bemma ho ona woka o mi busa isa ya se busa ana me se oba nka bemma ho a nyansa nka se unya bi nka sasa mi ma de so ma wura ma hunu no oba mi busa sa wo na woka oba ka ho a bra ye kan nyansa ti ye kan nyansa ye o mu difference on se e ma no eboa ma adwumu bie
ɛyɛ nhyehyɛeɛ obi wɔ kɔ no wɔ dress a obi wɔ sɛ ne Pietro de baabi wata sena ne bɛte akyea but ɛma boɔ yɛ ho a ɛboa yɛn ɛma yɛtumi kɔ deɛ nti a meka saa sɛ ma ɛba yɛn nea anaa ɔmo ka yɛn ho a yɛadwom bie no sɛ ofosio onyankopɔn start bɔɔ so ne asase no ɔbɔ bɛrima o ɔnwene bɛrima ne nyame nim deɛ wɔsɛ wɔyɛ nanso nipa ne kɔ request yɛ sɛ papa menhunu hwee menhunu deɛ kɔ bia adana kɔ no amfa ne wei na nkɔ nkyɛkyɛ deɛ ma ɛkɔ so abɔ bibia mmienu to ɔka yɛ na nyankopɔn hu sɛ ampa mebɛyi wɔhia biribi mepa kyɛw ɔkɔfa bɛrima ka no ho ɔkɔfa adua ka no wadaworoma wofa ɔbaa ɛna ɔde ka no ho ɛfiri wɔkɔ na bɛrima no adwene no ne ɛnyini ɔbaa no bɛka no ho no nhyehyɛ bebree na n'adwene de ɛnyini enti sɛ ɔbaa nka bɛrima ho a sɛbe wobɛkɔ nanso no ɛfa baabi no kɔ no sɛ dwondwontwie ɛbɛto ataseɛ wokɔ no sɛ dwondwontwie na mmom sɛ wonya ɔbaa ne ɔbaa no sɛ yɛwɔ ɔbaa papa a ɔka bɛrima ho ɛma nhyehyɛ nyinaa totɔ yie mewura abɔfra wei sɛ na wɔsɛ yɛ no mewura ha wɔsɛ yɛde toa mewura wɔsɛ wodedi fie mewura wɔsɛ woyɛ sei nneɛma no tɛne nti youth no a ɔmo ba no ɔmo nyere ɔmo nom konkoden na ɔbaa bi a wɔsisi obiara na nyame ayɛ n'adom a ɔkɔ school wɔyɛ n'adwuma no obiara ntumi nsisi no bɛrima biara ntumi nsisi no mɛma no so wofrɛ ɔmo koraa ɛdene wodeɛ fa no sɛ wɔnyɛ no kwana na wo a ɛnam adwuma a wɔyɛ ɛne school akɔ nti no wɔtumi hwɛ ne ba ɛbɛdum baabi na wɔbɛrima na wɔkyini su ɛmaa na ɔmo anyɛ adwuma no ankɔ school no ɔmo na de ɔmo nsɛm nam o ɔmo ɔba wakɔ school a sɛbi wɔyɛ n'adwuma na bɛrima no na awo bɛrima sɛ magya no na ɔno kyerɛ hwɛ bɛrima no mimi hu bi da ɛno deɛ ntɛnsi ne bi wɔ mi hu bi koraa da firi sɛ mbaa media mu mi hu bi da mepatɔ atase enti yɛ nua mmaa nom yɛwɔ faase nom ɔmo nyina ɔmo nsua adeɛ na ɔmo nyina ɔmo nyɛ adwuma na yɛnya tokuro mu gyinagyina wadiam ne na started class 1 ɔpɛm asɛm nti wɔsɛ medɔ no sɛdeɛ na mama ɛkɛn ɔte kaa mu o metini no ebi kura mpo asɛm mpadua na wɔdara damfo bi dɛm but wɔgye number wodi agorɔ so wɔbɛconvince wa ne coins no wɔde bɛtɔ fried rice wɔde bɛgon ɔbotum apa na wanyinsɛn afei wohwɛ na wonya no because wonim ne maame wonim ne fii okay eti yɛbɛsrɛ yɛ youth no deɛ yɛka nyina no sɛ ɔmo ankasa ma ɔmo adwuma mie na ɔmo mpɛ biribi papa ɛnyɛ nyɛ ne yɛbɛtumi akɔ school but gyina yie wo gyina yie a bɛrima bie na wɔbɛtumi asisi wo ama onim aguase mesrɛ mamfa no nsi mesrɛ wo asɛm wɔ yi metaa ka woyɛ nurse ni a nkɔfa wɔ bi a wɔyɛ mate ni woyɛ driver ni nkɔfa wɔ bi a wɔyɛ doctor ansɛ bɛdum le bi no ɔbɛmu ahoro adwaeɛ ɔbɛbrɛ paa medase ɔmra sama onua de na yi bi ato they cut your coat according to your size no yɛbrɛ no yɛ kɔntɛntɛm o ntɛntɛm meka kakra bi koraa ne sɛ ho no ɛteɛyɛ fo so yɛnkyɛ atiefoɔ na yɛbɛfoɔ yɛdie sɛ yɛbɛda maame ne de wa surprise yɛ wabɛyɛ yɛduro wayɛ ade papa nso mmerantɛ nyɛ sɛ wokɔ adamfo fie no akɔbɔ ne bɛsi ɔde ma wada ne yere ase amfa ma nso ada ne yere ase nti sɛ maame aba nim sɛ papa na ɛdɛn drive de ne baayɛ apostle bochi dom pa ɔno ne producer the wife producer nsɛm a yɛ nyinaa yɛte a yɛka especially yɛne mɛmɛn yɛde nsa wei na ɛkasa wei nso bisa sɛ na yɛne ɛyɛ ɛnɛ Ghana ha no bɛrima ne ɔbaa kɔkasa ɔsɛ mekɔyɛ ne lie so wode batwi kasa mu a ntorɔ na ne nyinaa no sɛ ɔbaa bi wɔ nso wɔntwa ne line so a wonya no saa ne teɛ kɔka no korɛkyɛ no wobɛlusu na nnɛ ɛyɛ fotu sɛm yɛyɛ kan yɛ obi kora nso te fie wɔyɛ yɛn sɛ monim nea moka ɛnɛ mehu papa bi wɔ Ahuraga Junction for UK na baeɛ ɔhu me a na ɔbaa me nkyɛn na mehwɛ no sɔfo bi adane akora no adwen a ɔka biribi akyerɛ papa na ne ba na ɔnte aseɛ ama wakye bɛrima foforɔ de nama akora no atimi afiri ne papa nkyɛn wɔ UK
aba be ware a opapa ko anim tese we no wo kan ho asem sei abroje nso yente aba te drume bi no bebi ekodruye no eye se omo hyehye mra ma papa ne ba no ti bebi ane ba ne nam ne ni kwase papa ne fa ho papa ne pene ba ni daachi enso akura ne se da de ye kan nyina no kan se bi ma me de emfa moburu hu ana moburu hu nya odo e wo kwan bi so enne ade ya pa nse ni asantema mu akura de e be kan se wo baba no se ya pa special ya santema mu because oba no obaba no wona e be chichiri fie sa na ya kan to ye beto ye nti wo baba de so se ya ya nenso at times no edru me bia ye mema no se omo kwa na otu omo fo ya na omo ba fi omo ntanko ensa nko biem otie ba se bema oba se wo se na otisi abonte a mpanifo se odwane aka nkyere wo bo no pu na wo san eba se otisi abonte to gese wo besna twe na adwen no eden eno sa na papa no anhwe ya obeto nsa ti papa bi onim babro nanso di akura ne be no bo no atrene nsa so baba otisi abonte mfate ya because wakwa abonte ama obema okohia na sikire na ewu asem bia waka kire no wo papa no unka bi ngire ne da wode aye wanwe mesro ye husu ade ma me ihusu ade ma no nko a but nsema emema no ye kagu ma no so no ano wode hu eti sa said uhwe gu dade so na efuru husi eti to madwen mu sa ya na eden na nne no ye programs ye tufu enne ye maami abekasa che especially ema no mo amasisu ba na enkura ne de omo wa yefe o maami omo wa yefe Yankopon abode de wontimi nkasa se bempra aduasa etan omo wa yefe pa nanso edrumre bia na wanhwe yi a okohwe ma bia na yeni wo mo ya na omu hwehwa ya na omu siso no de wo mu nyina so no na esi efe ene ohu wo mo a se bempra ye kura na se be ya bon kokora we se bempra aduasa ye de omo che kura yempe okay e wo kwan bi so ye besre oba usiso a tobo ade ne nsan Yankopon why need the ho enti enne ye kan se chewe se usiso a bomodin na ade esese wo ye no na ebu a wodache no hweso ye enye obia na education wo ya ade obu ho ade pam opam ade to na ehome obu ho nso na disua wa motra wa masebe be ma bi okay a change the destiny tenne ye ka kire bomodin die okuta no ye ho ye ema obi mesesa wa brabo mama ye da se apostle miko bi man kan bi eno de nye kasapa wada Roma never exchange your education for love. Yetio. Vosio. Enyumere me mamu nyina jo. Mone motifo. Na fe mabo mukase himanso abaso. Edin a dodo na no obo a omudi hu ne nchem ne mukase hima. Especially London. Okay. Aha no. Anam sa dodo na nyanchi o ka mesese jekum na ye o mu huni pakro Gise mukase na se kitchen ho ansana medikituo bi beso ne a oka ye ne a mpanimfo nyina nso aka no besa medamose ewo adwumason tu hu ache enkabo mu odo a motumi edi ahwe katacheo echi no kwase mini onipa ba ko a wo free atiasefo asasi so abisi na menche me ho ase katache o kan fat me kaya my worried but onyame ne ope na oyo ne kwaso owe sane adwuma kasiese pa yiwrei ane tofia kwa omokukuresi ho na hwe adwuma papa sane an impact esitie. Now all of a sudden, pow. In fact, it was a big blow. Vana na I am a dadrin pa. In Chibra me who say mo hye mo hodin. Na mo team up. Na mo cha papa ye chi. Ne ka chire na uti na dwumu no. Ye ne je pa na. Ye hu say adwuma no so mama isisi so saa nsemo a otiase o kan enema no bi okresa ba mo na mama no wie pe e kire se mo bom homodi mejiri se mo branye kwa
ne titiri ne afe a radio yi bewura mu yi sɛ tie biara no edin Sompa Ketuapa na nyɛ kwa Ketuapa ho amen nti montonko so challenges no de ebeba nipa ho adwuma obi o ha no patapa nipa onte no ho ase ebi kura bi hunuhuna bi di soja bi di police mo twi mani sabe monti okwasa ne tamo chi ne so chen won me hunuhuna mo bi ensuro amen asem bia bedadwa mon kan se ne tie pepepe be nipa nti wo ho ase o mai ya kwadwofo enka adwuma mu ye ne afoforo ye e wo sanka di tumi bakemo na yemma mo legal right se mutimi solve issues aban no crash sha ketua e de bata radio no de mamo because issues bi o ho a adjoin for e ba ha motete simple Ghana no so na broni di nyansa ne kekere ne ma me contem so nti so wo de mu nyina ka ho bi enye legal practitioners nko o ma mu certificate me be minim senka meka se bia ka me se sa nchichia yiko mu ye certificate ma me de le be kire o asore kura so obetimi a kira asore nkola de no this o kontitie me ye pass out answer ebo me office za bibiri nti no mo ayade mon komonim kakra me de be kama me de hu ne se skill training also bo age bi 12 to 25 years and was in sacrifice for love na me de make us in sacrifice for love and for what for skills because abrabo fapem ni nyina ho ne gina chone se o se fapem no ade no tini ni be ababunu so nti bre also di sua adwuma no wo de to atopan bre nri hono nyia no so hono nyia no bibia hono bro post hono inki omo yo just inki bay me se matopa meto ahomka wom so just me ozo no mu kaba nti wo to bo ase adwuma na osua no wasua enti sa na di atenka na chi a ebe yensem bebrebe ene mema bebrebe na kwa ho kirem because woman to mbo ase ena efansu fra wofo no entokwa bebrebe ene fe yesa no na kwa yense bebrebe enti mesira mu moma yenkokon ye ma nanim moma ye ma no nko yense bebrebe esa nkola no onya ba bi na ma me ne papa ekon a obekọ na boy bi akodada na ko fancy mpi aba enti ye da mo ase ye de nyame gyamu mo nkoso anya adwuma pa okay Mrs. Janet osai ajekum ne yafutu sem ono ene de baye na yasi atiefo bose eda ukuada biada no yebehwe sakraye no na obi foforo so aba na obetufo na ayefe na empempi no obi ohwa wodonti ni suku bag kra no na odi akogu ajanem na manwoma aye rough eno ena mukase hima ena dia futu sem ne baye 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello the champion station papa mama via papa yeah bola ninken ope news one yeah that message asepa ene chechira odi abechire nemom enkwala le wo school no ye say sisu biom say onsa mle sem dodo na na e ko onsa metu se fo no pa na omo mo fie no mo nyanko ene so omo ntie no mo fa mo bra na de nyina be di abo omo ne be wi omo ye me da okay hello fo udi baby afrefre fo mpato Emilia ni ma Emilia so ame Pachai. Na se so ame de mo kire fidie si mo asase so. Ai, ofo ya dia boso. Nwanwa. Ya ko ni. Ai na amu mo ka no safridia. Ofo ya da mo se pa ya da na me ne papa se. Yankopon hia wo mo no hia mo so ada mo bi afutu breye no. Ofo no kwasem pa se unya ba jimia onkontafo be ye bebrebe. Enti yesre emaba wanke tuane se the mode money obi na so de no ko school na mo na mo tie awofo no nsam na school no mo nko na nebe kaka na wansha the toilet so kwa na wo kwa wan ko school a
ye ma wo metena so Debio. enti enti da ye ma me ne papa Okay, hello. Hello. Baby, I'm free. Bozo bato mage. Kwajo space. Hello Bozo. Tau nyanko yanim ya bre no. Baba tira mo ye de. Kama pa. Ya me ase. Me si de bia me kan wa se do bi station we. Ya me nshira no. Do ye me da ho. Ya me nshira no. Omo a mo host program ho nyina ya me nshira no. Constitution ho. Nema mo de bi Ghana for any no. Nema be. Papa from Anopa ahomache from my hene ede ba o wi the program na sponsor abeshim na ba mi prevent ya na mi O hinini. Ogini asana Tofia kwa. Jazaba no. Papa station nyame shira station wi ade papa ka kire mu nyina no mfantu mu fo ne nyina so yet bibi afrim that station wi me flip radio station da but station wi mpo abae no de bia me safre Nyame shira. na mo enema mu ye nyina so de bia cha metie eno na betue ma dia be ifo. Okay, hello. Udin baby afrefre. Ofosi ofrenko free pa akofio. Yeti o ma radio set ne nko from Wadaruma. Ofosi mi ka mi muda menka. Na nyame kwa oti no kwa oti ase. Mi ami timi tani panya sese. Ana wa mi na ni ko no. Ade be. Yami sawo ye funa wo sami nkofo mi no wate. Yami shira mon ni ejuma fa mo yi. Sema se pa. Okay, hello. Baby afrefre udin. Good evening. Oba pa majeso ye bre no ye quarantine. Ofosu na mo te sen. Adom ni shira. Ene ye da masepa won sachaye amodi aba. Ye da mase. Ye maybe ye mun kasanche wo mu pa na education de o de kwatisa wo ga. Na ha wa brabo. It's a near to we are saying, Obi, I'm one will be to new school. They say we see intimidation had yet, a Brian. You're saying the BBC enough, yet I'm not classic. Yamin Shram, the young and you say, Plana, your car, really, you're not using you. So when to me and to see one show a job, we young come more brat. You need to tell my private national school. It's yet a machine. Nametia say hello. Hello. Panipa majeso udin baby afrefre. Patron kasese kwada first. Ma ne so kakra Wadaruma. Kasese kwada first. Ya mi tra mo pa. Okay. Na ye sel mo bro enwale. O tnasi na unya abotla. Eradi be si wo die ama opese. Ena oba nso so kra die ene kwa so oba wotla ho ema wo hotro esanse de djuma ye ya obe djuma ye ya be ma na le djuma fi ni saya na edine na awale eda ho esa e so to wa na wale ya e be fun tin chin ha onye ni si asila o si so no so pusa o ye na wa wo se amwa o Okay, hello udin baby afrefre oba pa Mary Jane ni santase okay rigi yanko Wadaruma ani fo nyame ntramu sompa fo ye hunde yanka nyame ntramu pa na mo djuma pa djuma nkoso ni fa ye nyanfie ni enu de na kuma se ma santime nyina woso na Ghana kura woso ewo afutu fa amode maye na de ya ne che wa asema ye kana nyumre won se ene maara na ya ba na omo mpa futu obatine si wo tu ni kota de kura na ne fofo mmemi anu a ne hia wo mo sasa ba ya bi wa pa de na kotu school man na ni abere
akɔfa abɛɛmoa bi n'ani abere dendenden ka ho asɛm wateta akɔhu baabi abɛɛmoa na ɛwɔ akɔla no kɔ sukuu ma no ɔdwane akɔhyɛ hɔ papa yɛ ni bere kɔhu baabi abɛɛmoa yi wɔ a akɔla yi twe fo a na wafra abɛɛmoa nsɛm papa ahu adwuma ma ɔba wɔn tita ne obi a ne papa ɛbɔ ne ho ban no ne papa ɛbɔ ne ho ban no ɛpɔ bi a papa no bɛbɔ biara no na akɔla no so akɔsane akyerɛ bɛɛma no wee nyina akɔla wee die bɛɛ paa na wabrabɔ bɛwie wɔ nyame nsira mo Noki. Hello. Peter. Yentio. We the band here. I mean, the maker can say, and Maya and Memana, and depending on what here. You're going to Sompa. I put to be a Sompa. If you don't care some final to put to the man, yes, to him. The number about 10, Noki. Hello. Hello, good evening. My Jesso, mammy. Make my success fantastic. Yentio, somewhere, down Hokakra, mammy, down Hokakra, Anka. One function, Papa say, Uncle. Nankalani, and friend to a morpho. Is an answer, give you a crumha or cold school or this. The man papa and fools. He tells when you say you oh, and see, am I only true? Oh, I only say how more say, can you tell? Noki. Hello. Hello. Udin baby out free. Operation Pacho now where best. Adom Anisha. More Pacho Midwedro, Kenya say to the bar, Benjamin Sako, then I make a say. Yeah, better was a P. War, Danny, a foot to a Muno Messi so. They say, Yang Yakama, a so anchor near a crop. Mo Mabula Messi so, Anna, Mom Homotin, or man baby, a dinamoso, and ye so a dinamoso. Muntie a foot to Benjamin Sako. Okay. Yafa bako na yen dane ni enhwe Sompa TV ne so. Hello. Ovoso. Yey. Badu. Ajiso. Ovoso we ni kuma Richmond. A small boy carpenter. Ntontin. Ovoso na eni shramu. Apostle Paul ajekum ene mukasi mas eni shramu papa. Yani shramu papa. That's what fanya mbe shramu. Sumbombe di kiye mbe Ghana bosu. Ebe kiye sumpata Ghana bosu. Ya pesi ya chichire Ghana kura tu adwuma ma. E wa na yesane kete. Na nyamo kete because the bia mo de ba no ye. The bia de mo de ba no ye de Ghana pe. Yani shramu. Na ne ya fobia bo ekutu dim. Ya fabi bo na mi shramu ofusu. Okay. Aha na ya de wofra no enyina ebesie na akakete na yekɔ Sompa TV no so eno ti signal no ba ya ni adane ani de ahwɛ Sompa TV no ene Sompa 93.1 eno ti wona wo bɛhwɛ yɛn afra chichire panche nyina da no sɛ wo Facebook ni bia search engine no wo bɔ Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana wo bɔ search engine mu a subscribe na share na foforo tie bi na wo hwɛ bi na YouTube no enso ye Sompa TV bosha search engine subscribe share na amanfo entie bi se asempa nipa Sompa asempa nipa wo maka wo ho na ene ensem wo ye de ebro na nwumire no se wantie bia wa ye ho ene no ensem ba ku bia ye de ba no eno ene lo hade no esesa so kakra na eno ye de he katavion de ni bia lo ane nkrani ba no enti na asem wani ade ba no ene katavion de no wo mu nyina kwantene ba ko so na sazem we ni mienu nyina enam the same Kwansa road asem ene eba no ano den papa wo bei ene eduru ba bia ma no bi wo mtirimu ode pa o e ma no bi tirimu ode papa wonim se nyize nyame dia
wankasa nim sɛ nyɛ me dia no ama me bɔ ho ka ɛbɛboa twɛn yɛn wei ɛne nsɛm bi atetete saa ɛna simple nipa sesei no yɛde agu ya proso na yɛbɛdane ani kakra na yɛde amamo yɛhwɛ signal no na yɛnkɔ Sompa TV na yɛnane ani ɛmfa ɛmamo ɛno ti yɛnkɔ Facebook hɔ ɛyɛ Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 na yɛnane ani na yɛnkɔ Facebook no so na yɛntoa so ɛmfa ɛmfiri hɔ na YouTube no ɛnso ɛyɛ Sompa TV Facebook no yadna so dada eno ti no twe ebe afidie no se wo twe ba afidie no a enwoma be konkai na wode amawo na ubesua de so afirim na dachi anko ama bi no obi amfa sa amfa ankozisio ya mo bi bia kwaba eba Sompa TV no so de wo ba no anya atrase de wo ba no wanya atrase na omuna samoa atrase odifo pokwabra ewo ha wo hene yire maame yeboa akua asuama bronya wo ya abrewatia ewo ha ene ensemu ede brawo no eche paw wantie bia wa ha ho pa Chief Executive Producer Majumadi Bama Usuka Takraka Koba Jesse Adriana Ba Nana ya Mensa Brampa Oka producers no sa ena wayo koba kwaku yeboa eka producers no emrantie no mo MC awada Roma ena obehu yan ewo Sompa TV no so ene social media handles ahodo ni nyina da Dr. Selasen Cancer Buffalo Soldier brantie tenten kese gramo no wo bo adwuma papa DJ Rockefeller ene wono ewo MC aho a wo kanyoma no mo kajagum enya asam keto akura ima ewo saa ena akiola ene school fees mu nyina da omo boy chidom na Chief Executive Producer Trawa Media Company wono so boy chidom enya asam keto akura kofu bofo pa ba maso keto am yipabre na se aboaji foso ni ti foso me ena meti adwam na me dia simple nipa no ekobose asase so na ene so driver ene touchline ko a ena menam de wo ba no enya atenase panipa memo akwaba ameje so empom te sei amiadum udin pa de sei baje fama kwasi wusu kwasi wusu free hina baaye free Kenya aseto baabi wusu acha free to baabi na baaye wakosam ne sei ene wo de abedan sei yemoa awo bacha makosem nyina ne sei bekoshia obabi wo ofin so mekoji ade ofin so na medi hu no wo ofin so bacha ni din de sei the friend Teresa de ai bacha ozi Teresa de ai friend Teresa Teresa okay ati medi hu na mede aware sem tu nanim ana ono so me ne kan no ti ase ana so no kwan ati ba wa wo baako ana me so je se me kura so me so ma wo baako na ye se ne ye betina na ye nyina ya bobran kran no wo ono bo aman ofin so bo aman ba me hia no ofin so ba to ofin so bo aman na ono wote nti na ono ba oba me wo kumase oba me wo nti da ko ba no ka je me se isi ano pesanka obetina kumase wo na me yenso e kwa da obetimi aba na obusa me so obetimi de ne ba na ba na me so oba no wani o ese no so obe 4 years e freni ma na me so obetimi de na ba na o de me mayi na masi nti wo de nya de bia ha adwene se wontimi mfa ne ma no so okay wati nti be 1 week na o san ba biem o san ba no se ima na so wodi nti o mpese o ye kakra nsa na o de akora na ba na me so okay we de obodo ku no se me de hwe wa ti di be week no se edi be 1 month na se me na san be 1 month no se wa fafuru na me so okay 1 month wa fafuru de fine oba me no bi ntimi nka se enye mea nti wa kan mate nti no oba na okọ no so di nka ka che me se eya na odin kan wo ba ko no de omo ye no operation nti ama de bia na se hospital de bia okọ regular na yinti hospital nti 2 weeks bia no ese utimi ko 2 weeks bia ese okọ hospital 2 weeks bia ese okọ hospital nti me so mbeti ase ma no di 2 weeks bia na mani skako 2 weeks bia na mani skako 2 bia nti da kula mbuza nse ano buza me se frame se na mbo me di chrenza akosi so no se anezi fo na buza nse oyi omo card no mo chiro mo pebe ma no na nyim ni din na me di akosi so no ma no ono nti nkoda nti wono ka me se wonya be 3 months mo so wontwa scan de hu se oba na be ma nti okọ mani skaro ko twa no ka me se na oka se 3 months so sese a 3 months no wonne ne tran na abesi so mbacha abesi so ajo abesi so nti okọ twa scan ba mani skaro ko twa mbuza nse ko se no se omko ye no omuzi omo ahu se da ahu ne yei nti omdo mo twa ba se etaso miyinu se twins but omo ahu ne yei
na me say okay nti do be 5 months no san ka ya me say after me say o san o me say o san entwa bi but na 2 weeks bia de hospital dey o kon regular sa na o so mo san entwa no entwa scan bi me to go twa ba na o say twins ntafo mi no na me say okay o say ma mi no me say okay say me dey attention abasa de ne asempa le nyina o ba me woni nyina e kan ne bia e kama na asem nyim wono ka ka che me say ma me bi wo ho ma no o ye bedru o mo okay nti ma me so ba gen 300 aman o hwe na ama na wona bizan say o gini say no say o gini o hwe na ama na wo na me say okay we dey say asempa na me kan say want to no say that ma me say sa no beji nti begin na me kan say bibi sa de ya ye nyina say be yatena kura bi obi ya wonyi sika nyina bum wajibi nti akọ me say nkakra akọ me so betu awi a wo 9 months be so a wo be wo nti begin me din kan man 1.5 so on farmer man no de man nti bia na oji aduru o man no afra me say ma me say the balance no amfa ma wonya kwan ma no aduru ni bi na me de bi wa 500 aso na yitu wende na wakwaji nti sa du be 7 months mi wo no nti asma asem nyem asma se no ye say memla me hwe bi ote na mpo mi yeso me kura wa kama mate ti dada nyina na wo hye dan ko no ho ofin so fa kwa no tie no bo amai wo na me ko ho veze ko ye adwuma bi wotema nti na se menya kwan mai me mbae no be 2 months ana asma se no 1 month mpo na asma se no ende to ese asma se mla no na me so okay na me saba ko so ye wedding nti me after wedding no o to no badin nti me yeso owia na ka me aba ho nti ye ko esi kudi be 1 week nti wo ye no se ni ma me ahwema ni mi sa ase me ba so ma na me so okay wo de eden ya me ba nti wo bla nanka yenko be se minim ho ana mam direction kura so enchen se wo aba ha no abefa meyeko nti be ya wo bla na yenko no se me send no lo fe na me send no nti o ma na se aye ne china enne me be china me ba oba no na se wo no enne me be china me ba na me so okay wo de mate nti wotimi ka so yare na ma san send niska na se first one transportation na se ndie ashim ali ashiko aha na ma san send ne foforo nti mu ona afi mi hwe de ekona sibi wosi baba na o ma na se bi hiti na no aba nti oba no me se o me yenko ano so me ntwen o wuwia na maba preko na yefe na me se okay mate nti o ma me frɛ na na bi wa phone na user busy me frɛ na user busy nti da ko na me frɛ no bi fae be ma na me se me hwɛ test no se ne wife no na me se wife no pani wife no na me se ha okay me friend bi say o me friend me phone some me say o ba me tia na my friend no it me friend na be ma bi five number no na da bia na me friend no bi five say the wife no me say o wife no say an na me say o wife no say no wen alo si wa pi na me say sa okay na me say dey no wife no say me hwe no WhatsApp profile na say one picture da ho be ma na e ka kire o say be ma na me friend no ka kire me say no so na wutu nya wa no o me ma mi no ma ho nti wakasa me sa okay mate nti man kasa na dia sa be 8 to 9 mo na me dan ti ade chi na me frɛ tɛ sɛ enda me frɛ phone no be ma bi fai o fai wasi ni kunu no wasan watum la san kyerɛ me sie sɛ me hwɛ o profile picture ne sɛ hwan de da ho be kan no se mfi no na enu nua boy ba akwa frɛ nata oba no na sa ka kyerɛ sa sɛ ma me mfi no na enu nua ba akwa frɛ nata ana o ka o yesa ana me sɛ na de kyen ye no wata ne yesa asɛm be na o ka kyerɛ na sɛ nka o ma ne frɛ me no pa me kyerɛ sɛ bua akonta siesie na me na group kura na media na sisi na me ntia se na trust ha de ene sen ana so ma me mfa ne serious bia na nya yi bia na me se wo de mate nti ni nyina echi no me ba ne sika no aba kuma se ebu obetim be di be 4 days 3 days nya so ba ya no ko be di be 4 days 3 days still ana wo nko kuro no so na me nko so adenti wo de me ba na me nko so nti me akire na me yese me mekɔ so no ka kire me se me ma no nwie na me mla nti waka sa na me si okay mate nti me frɛ na na nkɔmfɛ na me si dabi de waka de sɛ me sumi tu ana wɔn na me sumi kɔhwɛ de esi ko ana ɔno so ba de wa na osi ka sɛ ne ɔmo fie wɔ no police ni bi kura te wɔ ha dan ne ade sɛ me ba me toto na ne sɛ me wɔte sɛ na ɔbɔ ga bi din ebɔni ne sintia mu nyina te ɔmo fie wɔ ne namfo no wɔ so ne sintia no kura ne da ba akum nti ma me nya ma dwen sɛ ɔno obi na ɛte ana asisi ɔno asɛm wɔka kyerɛ me no wɔ so wɔ ne sintia ene dada ba aje se okura ba anya ba bi na amu ye woni ye cheme ho nti Cynthia no da bed inside no Cynthia nda ho student matters da ho ana sem nyim wo se ayi ono so ye wo no wo se ne fada na frim nti de na to no ma menu ye no to no we UK nti oba ya no abeti se wonyem nti mattress ne ade otoma ono test no se ma mene se wo se ono be ko nursing team se nti wanyem de a obesesa na mattress ne ade nyina free dem ho nti ono da fom statement oba na ka kire me no nti ana kyese wo kura ba anya ba bi na sa nti ono da fom
nti me nhwɛ sɛ obi a wakɔ hospital yɛka sɛ ɔbɛkɔ twins na wɔde ntaafoɔ no bɛgu fom anaasɛ deɛ nti wɔka in fact I'm so okay was watch wadwin wo de ye self ne ya start ni kakra kakra be hu de be ya be mattress ni bi nti me be hu de be mattress ni bi nti oda kono ba no say because of ne ba koto ayima no akoda ne maame mattress so adwin so aguso ama ne maame no de wasi abo ode hu abufu abo no test ne nya de a waka say obekɔ ne maame nkyɛn wakoda ne mattress no bi ma e be ya adwuma wone ne ba no so dwun so nti nya de obma ima na akoda o ima no so ankɔ no so enyi nti se kinkyina mpe mattress ma no am sisa okay nti yɛkɔ ai swame wo nti yɛkɔ na sɛ bo no yɛ to use na kame kɔpa ma no ana ɔso mpe home use ana yɛkɔ club se send de wo inside one ka sɛ me yi no ɔno yɛkɔ na bo no yɛ ne ba bant ma na beto bi 1000 na me de ma wo ana beginning so me hu na ase fon nye na me san pay fon foforo e de ma wo 400 na me to de ma wo na sɛ ni nyina ana sɛ oh wow wo ye wo ma me fro no aba na wo kɔ saa nti me yɛ sam sɛ da bi ɔba so ɔbɛwo ansa na maba hɔ de ana me sister ba ko so me na wa na me didi ni ade nti wafam sɛ nua ba me so ba fan sɛ nua ba ɛwɔ bantima nti me kɔ na me kan sɛ onua ba na ayɔ baba no ma bi sie na ɛkɔ na ɔba no sɛ wɔ mu wi ansa na ɔba me so me tin me ma yi de ɛkɔ no me hu ni saa papa nti yɛ bɛ ndɛn na ɔsɛ me de me nya botre ɔtɔn ade nti owie na me ne tena se na ɔsɛ wo blowsu me sɛ fu so bɛ yɛ adako me yɛ nkɔ hɔ na wɔkora de wadi dwa wɔ hɔ aboa man wɔn de wadi dwa wɔ hɔ nti friday ni market day o afigya boa man boa man nti friday market day to kan din na me say okay we mami nkotu anam na wodi machi na afie ko hwe obi ni ye hu a oba di wachi be ma di wachi ana busa no bi wonu se nipa na ye bibi ntina wo kire kora ye din ba mama am ko investigation na me mara na kire ye nko ana me tisi mu friday bi be friday kan wo kono wan frɛ Teresa sɛ wo ba da man friend sɛ me ba ho ufun ni mu bi fun no mu ajo me so min bebi wote nti me si kuro mu wo na sɛ investigation no do ba mo so do waka kora sɛ eboni ni sa ayi no Cynthia mo ye popra okromu opa ne mbusa wo ma obi ani wa akora na obeye bodo no ye first time hia na no didi sankomo no kire me okay nti no de na makipu mu tirim how the two trim say adam be ko na adwene ba say sankofo no mebom nti mebusa eboni no me si kromu wo no mebusa obo no mo chem se me ko wura bang no enchen wo sport bom mebusa kire wo no wote nti me ko em ko busa na say eboni de watukwan na say afedi ama my standard pa si ni pa man dan so e popra me ko be hu busa so watukwan ana on so de describe say omo fie ne fitu police ni bi kura ha dan o me de on nam aso se na edaba bi kura ande ente sa kura nti ma mitini brɛ pa mitini brɛ mi do be 10 o'clock about 12 ansa na mi hu bebia o nti lucky boy ba ko na mi shia na mi describe na se o se ni nua de atase si mi describe ya won se bi o kura usuro mpe so be kyerɛw nti lucky me ne kasa so de draft ge bi no ma frɛ mi omo so ye draft o mo nkyɛn o ana me ka kyerɛ nti me frɛ no no nti black me frɛ na Mr. Frɛ ko bant na Mr. Frɛ ana boy ni beka se again ni beka se stairs ni ona no kunu wa ha nti ma mfa ma no kunu no uko hu ho no na me nyanko ho no akire mu na Mr. na Frɛ ye na me so me ho mi ko bant ma wona me so won frɛ ne yenhwɛ me frɛ again na no won fa bi o cloud mat blacklist ana me di drugstore no ma no de frɛ me no de again no again so to drugstore no de no ma ne frɛ me ana me keep with sa no ma no nti me duru na me duru ha se na me frɛ me sister Frɛ no nti o frɛ no se ai geno ni kunu ha nti o mo na kasa na gen de wapie na Mr. San aswati nti wo de kate no ansa na o mama ko ho na me ko ho no nti me ko sa no ma na me fra nti gen na ka test na ka kire gen say sa me no ma we ni frɛ na ma ne mfa bi mu me no ma we na frɛ gen o de no ma frɛ na man gan ne mfa na me ma sem papa bi am be ka kire no na me so mi ni me hwe nti me frɛ gen no say me frɛ gen no say bra na adan test no bibia na me so me so my wife from net one was a wife na de ofru bi no so on fa ja ne frɛ ono don one de frɛ na me frɛ no so ofru bi no on fa ja ne frɛ na me say okay mati ana nti mi adachi mi kokron de ma boy ba ko say me boy ba ko me chia no bi san say me person no ma we frɛ me nim ha no bia drugstore no mo ben nti mi hu bia drugstore no wo de a me hu bia test no nti me di no man frɛ boy nti o fa no fa no kire ne say asuatra insuatra o say infa next time okay nti me mfo car when the boy be jam station am full car taxi 4 cities ana me de call nti lucky me see wono na ma bi e otonton hardware shovel ne ade wo ho nti me duru wa na me chia no ana oje so na me bizan say me hwe gebi e bon ni Cynthia no madam fo no na test nti me kan no say da bi ma bi botiri wa nearest na ben span no say me call nti me two best step be for na me call because sister na me ko chia no say me hwe test Teresa
nti me kan no say Teresa we bla obi hwehwe wo nti ande ye straight be see and they straight nti ya o friend ma me hu me an wa sheki na funu aba oh but na funu dia so me say me dia me say anim but 8 months dia 8 months o me say ya kakra ka me say on dia oni afuru nti eti sata ma no ba ho Kumasi nyina ugugu so a no sa de ko ye no ugugu so Sunday we kro ba ha Sunday we kro say ba be so ti Sunday we so agu so Sunday we kro me ka ba oh so won wenti me spray machine ye enti me ko pie no so sa ya mo hye no enti mra me no ko ana me ka say mafoka taxi aba e wono e wa kakra me yemfu taxi nko o se da bi yemfa fom nko na me say enti me ko ambusan say o ma me wen first question bushia me chia ya na Mr. Mama kunya na we say tell friend ba na me say na o ma me wen ana o say o wodwom na me say ne yenko ma me wen enti e ba nyina na say say nyofo na me say na what enti a wo no be mate a so wonyem na me frɛ wad mato blacklist me frɛ wa wonfa me frɛ gen so na o kasi nya kire no o say nye ne kore fine na me say yenko ma me o say me bia ma me so market ye koye ko duru ba bi no atana say wonko bi na me say what obi e ko hwe o ma me no wonko bi ena me so me nyelu so ma say me mafiri Kumasi aba no be san wachi akosa amentwe ma wo nti na phone ne kuta na mhwin phone no phone ne kuta no na me say wo me yenko ma me wo paade me so me ko Kumasi nti wo de ko me so ma gi phone me ko me chip ma me so me chip bia ma no nti no wa sha se kromfo ewo kro no so ye ti na me say me kromfo pese ni pa no ba na obi ba na me chechire mu kire no no hu se me kromfo na me nye kromfo a nti wo ye kromfo na ma Cynthia no pa wo kromfo aye test no ai kromfo o container bia ni mu sa nti du amusa guy bi ride bicycle ba se no no so ye container una nti obedu wa na afi no waja kromfo no no afre bra mike enya ha na mete me nti kwa we so ana wose ya wote akira am so wote akira ye nko se me nim bia wote wose ye call ma me wose o market afi wote akira de ye nko ana me nyina ana ye call ya mpa ye call to ma me no fat ye call na ma me na ne ya no yare dadam ba so kra ye din ti bi ko na me dia ma ne nyina se de mbo nyina ko bo ma na ma me se ampa me kura na maka chense nipa no Kumasi no wona ne ntena na wo kura ka no asem kire me so wato matres ama wato fo me kura be free ekoye adwuma wotema yeba bi to iPhone na me sa to fo ba blind new phone dem o ba so ma me ni phone na so wanyi phone ko ma me nti ma me kura ka se tes nya wona wo se bla na wo Kumasi ma wo phone de bre phone you kura me dan wo su ntisi yi na de nti a wo si a wo se nyin sente sen ana wo se aye wo ho na Tuesday you kura be ko hospital nti me ma oska ana me se waka dwon so ba Kumasi ma oska be 3 days wa ma enes masan ba ho ana wose mam skade chia me ba na me mate ana ma 50 cedis ana wose na ninu atane ninu boy ba ko ata me so me koya me mi dem tin mani age na me so okay ene wose ma mata be dia mata san me so wonti me kuja na ata kuja na wasan ba sam so ne sare am kuja ma wo fa 40 free so free yakobo ama ye 10 cedis 9 cedis ufan ke tia 9 cedis into wo fa 40 sin mata 10 cedis ana mbe ja me kwa na me fa ka na se scanner ko 2 times o madin ka man ba ko ama na me ya me ko ma sama ni bi nti o guys oba Saturday wa ma nti me hwele ni ma nyumre no ofra me say anyumre no sam na me frɛ no nti yo so oba nti me hwɛ kwan sɛ oba anyumre no ofra me say opese ye kɔ omo me junction na de wura mu kɔ omo wono na ye kɔ hotel bi na ye kɔ da ho no no kra woni emo ne anwane ade wo hia mo ne anwa ye kɔ mo de no esa so ankwala no o mbebere no asem ho kan no ukɔtu no ne fie ne krom no obese okɔ da hotel wuti da bi me kɔtu ne fie no am man iska so ba Kumasi me madin kan ba Kumasi me na okay nti ade chin Saturday na man iska so say ade chin ko Friday no say ade chin Saturday ba Saturday na pamhwe na ni ma wa ma me frɛ na no afa o say ne ho fa na me so yu mate nti Saturday no anwumre na ofrɛ me say an o pese wo be wura mu no janche ne so wo no ye kope hotel bi wo ho na ye na me say ye da ma ade a chin na na o say da bi o be san akɔ na me so yu mate na o pe mu ne anwa ne ade na me so mehu say de ko nyina me so me yanya line nti na me so me tutuma na mo ye na me se mate wo de no an so beba no see you nti me da wa match be 5:30 na o san frem na be Sunday no ono kura no odwene ho ase obi a ono ne ho de o kase wonhia no hotel wo de am wanti me nhia ne keiti na me se mate na fe ono ana e kan nsem na me se mate nti me ho ha da fie be na o san frem se me wo fie na me se an ene e wo ba nti me tie no anse na me so du keiti apa o fa ka ba na me se you ti o fo zo na dwen so obeje mo ne anwa no na o de akọ ana me ba no ka jam say na me say okra ma mbe hu na me nti ba me 50 bia ma na de akoma ma me to million po na say da melody ma me melody akoma de na melody bitimi asawe nti me nyeni sika na me say do ba me 50 bia ma na de akoma ma me say me de me ya so beba nti obeduru ye na me say okay ne ye tete wa fine me te ba ko wiye o say me te ba ko wiye what tere ye ne say o me ne dai na
so ba me ya aba me nche de mitimi nka say na wo gusu kwa me gusu ko aha say obi wanyim de me gusu ko eno no wotere ye no asa dabai eye Sunday we ye nti owie no say test ene me kopa mu bia me de asija so no say da bi obekọ na me say obekọ meko na me say okay me so ene ade ya chanka meko bank ko iska man nti obekọ de ye ni bi wa lolo fe na obenya ko no say sa na me kan na me say na me say na man kan kire no ba na me say so me no na tie nti me say oba kura 3 days na nko e dia me no na tie nti nya de bi ya ha bi no ba na so obekọ de ya me ntimi nka say chanti ade chan me iska man nti opedi ya ana o Stephen me say na ma me say o meji adu kuma se mre no okay na me say ne from ame no no podi nkan anti wan ka se meji adu kuma se mre wo na me say na sa ne no obi kasa ma me pani ufre na bi wa sie na kasa anti wan ka se meji adu ma me say na me say okay na 20 series na fa ka ne ko ana o de ko ye nti me wo anyimra no frɛ me say emfrɛ me biem wai emfrɛ me biem sɛ na mo na na o meji na emfrɛ me biem na me say ma me emfrɛ wo biem sɛ de benti emfrɛ me biem wo de no an emfrɛ me biem na me sa ma me frɛ obi me si ade won hu se won be ma na ti wo hunti a na wutu nti ma me frɛ obi ene obo a me so me frɛ wo ti me frɛ de ato blacklist na me mfi no nti wo na bi ono de no ma me no ma ko master ba ko se wa ye mbone no mfra me mpam kyɛw sister nya ko butire wo se wa ye mbone nti no ma ne ba ko me hu no ma ko me fa na o se black ten na me se an ana o se unim test na me se an ana o se an o se wa ye obone nti me mpa ne kyɛw na me se e kyɛw pa se de send sen chaupa no nyina so pa ode pa che woni sen osi an osi wasere wa no no ne oho ono ne oho ba ne papa no fira kra ba ye no se wo ma wutu ana wan kan kra nkyere wo nti gen kra so no mpese obeka nti ya wo se nya botere mi no won komo no se ma wo kan se wo kan go straight na wo ka kire mi na so no won komo dia obi di dwanto ablo se ka kire mi dia go straight na wo kan osi ya binya botere pressure no wo so na me se me pressure bi anywhere wo soro na me kasa na machine yeti so ntide bia me kasa me sound no kase sa anti wan hwa ba kasa pressure wo so nye pressure bia nti kasa ma gen say tell so pa chew na me se me de se meti ase de ma hwe for 8 months o pa chew wo kwa be so o pa me chew say ai boy na no ne boy ne wo ho na boy ne kwa akra ni nipa no kwa akra ana one me e ba betena ye na me say nyinsia ma hwe from day 1 to 8 months de enya de amesometi ase enya de amesometi ase atrase na ati ase da ti sese no opeso o kire wo se nyinsia na nya odi anemum eye ne boy ne de ana on kan sa on opeso o kire se ese mi hu o mutimi enka o mutimi fancy twan na me ka chen se me de twa no pa no fine me de maboka nya hwe na mattress ni fun na me toma ne de bi se mitimi ntwa de ma nyanko be ma ne nkoda so ousu ei ene enye possible da ousu amiti aha no wodi dwatoa no e ma sister no so won fancy usu no sese no opeso o kire wo sai poten sa sister no so ono so ntimi nwa ya asem nani so hu sister no so ma me nya akono dwatoa si ni so no won de ya nso opam che me nya amanen ka na me se de be na me nya amanen ka e ho no na me peti so hu de be na me nya nka me nya amanen ka enti test ni pa wo so wanyem bla we yesho se wanyem na me so na ye oba se bi be ma no oba de be ma bitumi hu be ma enti wo so hu ni sen wo so o se dwatoa si hu se wanyem na wo so test de o wafuro dada o wafuro dada na me se sa o wafuro dada se o wafuro so ni afuro me de wo kan menti ase yi papa wala se nense ma dwene ye me na me se dabi me so matie ma che enti mitimi nka se me de ase me we hye me ho sa ense me de ba me de be down no okay enti ababa wa Teresa no wote ya wo ko no ho nyina no a wunya hint se owo kunu no wo se da sekire busa no ana se me ni si afoforo na na me ne se wa bra wo nyemye no a wo ko kuro no so a wo se ne ma mi wo dwom no ma me se da ne wo ne na ni komo bia se ya so ma me ne chene tena ase ebusa nse nti nyinsian no ewo ho wo se an ewo ho se an wo ne hwan na wo se me ne blata na so ne blata okay se me maka cho so ne bla wo kuma se ne ntena eye me no ne me ntena na fia de nti a en ma me no so an kan kire me se ewo no wote no wone be ma de to so one ne ma me nua na te wo ho ma me na se mo ka kire me no o se test ne ma me nua na te wo eye atano kura so ka kire me se test ne ma me nua na te kuru no so eti kwasi ede ya wo ba ho ma gugu so eno na wo tere ye no eti se si an wan kasa no woni kotu awisi ya wo hene santamu yi
uhu Tariza wanyamampa. Oh, wana meka say. Me nenda idea betumi say wanyam. Say so bad wanyam na say she. Mani bi ni mo. Na wo nya doctor. Say me the experience experience na wo tu hu ne say. Okay, me metumi say me ana me say me man say me try de metumi say uhun di anko wanyam. But girl na onu dwanto asi ni so kire say girl ni wafuru. Enti me hu de ompa kire. Ante say wo person kire say onya doctor de sa na wo say wani hu kura no a kwa bi so no hu say wanyam sa esan say wo de wo penti no wonnim say da yeti eno opemfo ehu sa etu ne na ye na de na ma wo hu ye oh me hu say me nya doctor de but my experience kakra me hu ye de me say ebi wa wanyam na da bi o wo ka asem bi na se ye she Enti hona ehye dia no na obia leman bia behu se oba anyemo a. Doctor de ba na odu ani wi ya hu a wu se bu ase na tie. Hona ehye. Hona ehye. Hon de me de sara me hu na ge na odu janto aso kire se enti wo se test nyam. Oba ho no hu ni sen. Ana me se wo so na aye oba. Ana wo kan se test de wo afuro nti hwe ni yi. Na me se me mum the free day one ana ya best 8 months. Enti 8 months na ekosi sen. 8 months in the kwakusi sen. So what I say? Okay. It is a sia no akoduru say bosome nwotwe. Aka bosome ba akopɛ no o ka kyerem say next month 24th April no bɛwo. Ono ade ekɔ no ma me wo date ono boy no. Say next month 24th na wagi sika toto nkoda no ho. Wabaji se sended ono kla kam se wo diloto nkam se se send na se nso. Also, my diloto 400. Many atam minimum diloto number by me di 4 million. If fa bi some dey send aso no so 1000. Ono ka dan kra me wo ana o frɛ madam bi se madam ni free ni kunu akra nti o ascend no ma VIP nti okwaje nti madam na hye da ni nkrum ye nti wona na fa krum no makototo no ma so hu ntafo no ho nyoma no ma sa pepe na enwoma o de bekɔ maternity nyina so ade huska ono kra se ne bra ne maame ne bra bi wa akra ba ko Togo ba ko akra nti omo kwa akra ho omo so mo 500 nti oba de omo ni ade de ne sa ankwala yi ne de watoto bebre ono ama me sister no kra maame na me ka so oba ntama no enu kra ka chen se me so on se yampa on kan se wato nkwala no ma bi guwa o mra meji ama no kra gitu se nyambo atazie na me yes o mra no be ba no afa na ko ba ntama akwaje ena se wo so wato mattress nkwala no be da so nyina so nti Tariza wa abontem ise wa abontem eti se koba ne se se onyim bia dia na be koba se na me din kaka se me doctor nje koba ne se onyim dia na se nyansa kora no abomi aba koba ne se onyim dia ne se nyansa kora no abomi fi se from 8 months de bia se ni miskan hospital hende si onko no wo oso oba na ofin so nti last one kura man to da di ni kura ne se ana me ka jenze so oba na ofin so dia me amefa ka okumase ahia wo ne nyina akọ hospital waso ohu bi okọ kan na me say what obi kura ti me wo ona ne ba nyina am kọ kan ne ba ma no akra no bo be ma akra no ono yere kokra ye hwe ntem ye hwe ntem na wo ha wo ne say etu ka so ne be kọ no kan say so nhia me ofin so no nkọ no ofin so nti nhia me ofin so aha na ofin so tensity nti nhia me no se dabi nti mu wona me yes o mra no mpe so be ba no ma me de kọ ho no okay eti sesi apase asempa nipa de ne ye de boa say isi ade me tie ma change ma ba hande me de fine so say hwemness wo nyam de a na wabum ai na say ka ma bo nyina de so twa ma de ma me ka ma bo nyina obetua ma me ene mattress na say ekoba ne say onyem na wo se enye wo so ne say the same thing isi wa ajuyu akwa kura besi wa ye pese otu onum tuo sa na manfo te de o kan ye why amati okay ababa wa Tariza wo Japan se woni e betwetwe nkomo anwumere yi na nso so no ya pusu na homa no na homa no wadum no eti wa brabre watia na twetwe nkomo no ya chene nsem ne bigu mpawa so eti yemmo na omanfo entie sɛdeɛ nkɔmɔtwetwe no esikoye na ye ka sɛ de bema wusu kan sɛ yentro no wotwa ne nyia no no ebefiri ne yire ne ho 21st clinic sciatica expert na 21st clinic nkuto na yade sciatica no otumi tu ase wo man Ghana mu na sa yade sciatica no wona ebia ye wo mo no kyerɛ sɛ
ye papa ni nyina ne sɛ utumi sɛ usisi ɛyɛ wo ya papa wobɛka sɛ meko egu sisi nim ye papa na ɛyɛ ntrim ɛyɛ de ɛno ti ɛtwe fa usrem wona kokomo kosi unase wobɛti sɛ jim ɛyɛ papa 21st clinic sɛ ɛkɔkɔba ne sa ɛmane mfa babia ɛyɛ 21st clinic kuto ɛna siatica yadeɛ no wotumi etu ase yadeɛ siatica na ka manfo agudem na doto no a siatica no abubu wo mo amode abrɛho ato nananom onse do ɛno ti 21st clinic abaidie na ɛyɛ nigisem ɛno ti yakɔ ne yakotu siatica yadeɛ na se utumi se untini no ɛtwɛn na 21st clinic say yade bibire bia da firi tisu kosu nasie wonyi yade bia mfirim fa beda 21st clinic na ontu ase emfa emman efiri se habanuro enkoa ena wode esayade laboratory ne scan fidi ahodo pina no de wo fam 15 branches mua ena wo ewo Ghana mu ha na Kumasi Kropom ha de ehwa overseas Alpha Radio chemu ha eho ena 21st clinic wo na wokɔ wo bo ase wo ho Accra Domentema Kasoa takwata kuradi kofodua enkoko sunwani brekum wanti tachima enkransa go so debi su dwabo so 21st clinic was nyamini 0540311311 0540311311 VR Education Center yeko ni akosua de every so be your best man abaye krache pade a VR Education Center eho na chachefo no wabotre wode kira de efiri se wona okɔ hɔ na duru ba bia ya na ɔmo mfie no emu apagya ya na ɔmo ade kira no ɛden ɔmo ahomete wose ka wose bo na no gye so nya abotre pa na watumi ɛde akyerɛ ɔmo ade sa abotre no de evi adult education center ɔmo nkoto ɛna wɔ sa abotre ni bi akyerɛkyerɛfo no anim de ɛno ti amanfo so ɔmo bufa so ani na wafiti ase ɛgyi nipa de na wo fie wo twɛn yɛkɔ ne yɛkɔsua de Messi ni tasi droba trotro droba yɛkɔ via Adult Education Center Elder Pastor Taylor yɛkɔ ne yɛkɔsua de wate deaconesses yɛkɔ na yɛkɔsua sɛ de besi atwotwi no na yɛtumi abiatwi Bible num ne akenkai na ɔmanfo enso ate ase via Adult Education Center say wɔde busumi mienu ɛbɛmo ho atwerɛ ho akenkai na ne nyina ɛyɛ busumi nsia ubenya mfa so die pii ɛna ɛde afri so yɛ maame no ɔbɔ dwom no odi dwa na wabɔka ne nyina ne sɛ ɛnsesa no ntimi hunu mu ne nyina yɛkɔ ne yɛkɔsua de yɛntɔ nim de fa hu ya adwenem ɛwɔ V Adult Education Center school no watumi ankɔ wo kɔ no so ana wo hwɛ ɛso ɛnkɔ ɛno ɛna ɛnɛ akɔ wie sei V Adult Education Center wɔ gyew na wɔ blackboard bi ɛwɔ hɔ saa blackboard no uye nsuku ni nko ade a wo kyerade no na se wo phone no wo hwɛ so a wo hu sekyekyere ni no na gyina hɔ a wo kyerade kwasi broni nsa no nimdeɛ no sese atre WhatsApp no tumi de kyerade abrotrefo nyina esuade ɛwɔ V Adult Education Center yɛkɔ na yɛkɔsuade wɔ abomirem yɛkɔ na samba kokora sɛ wo kyerɛ wade no hwɛ wade sua no wɔ kan a school fees recruitment to so ene adansidi a V Adult Education Center obetumi asi so po no aka cho say na koda baako ekọ Kwame Nkrumah suapon mu a aye ahohoho kama ye kọ V Adult Education Center ewa Abrepo Methodist Primary School wa eho ena wodi wodjuma ye frɛ wa homatrofo we so 0245 690834 0245 690834 and 0266 411 593 0266 411 593 V Adult Education Center wo frɛ odi for Samuel Prayer Counseling Center yɛkɔ na yakɔgye akwankyerɛ papa yɛkɔ ne yakɔgye akwankyerɛ wɔ abra yɛ deka yɛkɔ ne yakɔgye akwankyerɛ wɔ abra mafo gu yɛni mu ase hey yade akwankro no kunhum wani wɔ Nyankopɔn de am odi for Samuel no sɛ enye odi for Samuel pa de a ade bia da yɛ hunhum ade enkonua bia da so yɛ hunhum ade no agye sɛ odi for Samuel kuto ene betumi aboa mensia him bobo ano Jaba Family House eho ena odi for Samuel odi ni juma 0504 588454 0504 588454 and 0578 405519 0578 405519 0265 4419
1995 0265 441995 Ejaba Family House yako na yakwaja kwanchire mu omre kankin akala wata yekonum so kankin akala water na de masanso we edanso no sa akala no sa akala bi no ehemu no akala no na aginso na boso na sa akala no na ko nipadua mu a ya de biblia bia de wo nipadua mu eno na doctor wotowo ba ke say ebefri nipadua nim adanse a efri kankin akala water mu eba no onua dofo ko na kwosore wate efri say wan hwe ye ya de bia ufu say do be kono kankin akala water no ebetumi atuase na ukonom ensuo bia ye acid no emwa wo kra hwe wan hwe ye kura no a se wona wodi adanse no womo a womu edi adanse no na omu nim se womo no ensuo na mana ko bibi sa ama womo nenso so no adanse die kase pa na every month aba 8.5 9.5 alkaline yakonya konom kankin alkaline water blood pressure ebetue na moja atumi adi afurusane ewo wuntrinim ama nyoma akonkan opemfo yankonya konom kankin alkaline water every say wonum kankin alkaline water akola no ho den wa maame no ho ye den wa wo so no okoya ubosa akola no na atofom no bibia bekoso kama brema UGC akwante ponso aba route ho na kankin alkaline water odini juma 0241 449191 0241 449191 and 0507 379474 0507 379474 kankin alkaline water. The water is indeed life for there. The make up for ma onanyumire eye kankin alkaline water yakọ na yakọtia baba wateriza enkomo twetwa woni abrewati atwetwe ye no yetie bi efrise utie owo dia na watie enkwa enso adie. Abe Herbal Clinic. Dr. Abe call Dr. Professor Abe, the sickle cells doctor, Dr. Sompa, Dr. Sagro, Samami we na nyumire meka fono na medena mawo Abe Herbal Clinic wotano so apatapa new site amanfo edi kwa ne so atrantwie no enya asam keto akra na bema se waye mra Abe Herbal Clinic onukuto ena betumi aboa wo na adie bia efe kra ne se bema se tadwem ba ha no se so a eno penis enlargement se wode to ne nsemu a wodandan no na wode adie bi bobobo ho a adie no be mo paja ebe kasi ye papa eno bi na sebe produce samanu bi ene je ho pa fibroid na doctor aka cho se wo ko no de sekan akoto yamu a enyi ntum empre efisa Abe Herbal Clinic obema unro na seno no de bema no ebema fibroid no anane stomach cancer hernia epilepsy no nim guase yade ye pa koko pass no eno etumi kotwe brefo yade pa menstrual disorder no ema no omhuna manne bosome nsam enamu ensa yade a Abe Herbal Clinic yeko na yemfa enkoda no na hoing heart no yade bia na ehiafo so na ye omo ehiafo na ye omo hoing heart no yenko Dr. Professor Abe ho na yenko ne yenko no madru wode bibi dronko a ena esa yade a enya asam keto akra na sickle cells no kra de wotenete eno ena ama amanfo pi no a agena tum na wagye no adi Abe Herbal Clinic o tano so apatapa new site ho ena wodini juma se uduru apatapa junction wa tasi no ekọ ho o se wo kọ Dr. Professor Abe ho awom de wanya duru omde wadru na wadofa enfidiem ansa na yade no watumi asa ade amaw enye se oduru anu o ma wadru debi watwu moja na wo mo adwonso ade afa enfidiem ansa na wo yade potem sa na Abe Herbal Clinic odini juma 0243 34 5392 0243 34 5392 and 0506 46
0208 0506 460208 Tano so apatrapa ho na be herbal clinic odini juma yenko na yenko enkotie ababawa Fariza wabra wani abrewatia etwetwe nkomo no yenkotie do kan ya samna sane siti no kore na me ni ena ofi mu kakra na kwa bishana dana hega baba no kore na sika kwemi ana manu ohunu yeso nko ni me manchon ni no so opo ni no wa no na be ma no ni na jai ni kunana wo kono no na ni na jai ana ni ni jai ansan wo tu fine denti na ni ni wo biem baby ana me no wo to no ana chese ni ko be so Uma, like women me mami, na say the party to mami na to ya ko ko. Nti mo wan na ma na ka chen kana ba ma ni ni mo de. How say Emma, mo hu ni da ni e dia o. Sister, na to be ya ba na so me kan and so ba no se ka ma me do mo kan ni. Ya na di so one. Ana do ko say nyensen no. E di say ansa na wo say nyensen no. Na 5 months. 5 months. Muslim ni baby da an siya na ba o ka se week Emma to ba no na ka say e dia na ti ni mattress so so ba ni ni ma ni da mattress ba so the jam at me da na madam ma ni na ana wa we ya ko ko ni no ba ko ma no ma ni ka sa de so na mi be share bo ko aje driniska ba na me say me ban ma fa so ba ho enti me ba ye no ma ni for the ma me lorry for one of the man 26 na me fo ka enti me bedre ye no na jo mo say enkwa ni ye nji ba ma ni so aba enti enkwa no we no ko 5 years na ke twan so ko 3 years enkwa na do say ko school so na me ye adwuma wo bo mind clinic na me jai adwuma no me adwuma bia and the mission crown ba ma ne be sham crown nti me ba ma eliti Ma kama wari na bo ya to no na me de ko to sister bi am ne me to ho and say asem say na ide aba nti one so na won ke bi ncho no friend wo ko power chow no what na me pe na me chia was ne what to mattress ta ma ne bi apa phone di o ya so ba de cho mattress and I'm see you mattress nti me na ya madam for the friend say na bra na to ma to that one to the panacho na me kwa me phone na me power chow so yes the money di mo mi ko na da ke to the na baby na see you what for that agent so the about the time before now it is fine Emma or Benefit it's no matter when branches on ya shawon abla bokan boy ka baby amba na chaje woni naji enti samina na yemi sinya mama woda ba pro woda mama even manwa no kama wadi ta no sen ka man tsuna enta mi ya sibe na ka bi tiam enti bank na me bae ni aso bi ya fiso ela kono na na won sa station na baba eja ni so baba de ya no ma se na me force bla ni chen Why you know one of the people they call one for more. I put them in think I'm not in my show. I'm a little nasty as I say when I'm share. So one of me as well me that. One of me buy and one from one only me that. And I mean manage to cry my best friend. And to say you come out the man and I said the man. You go bit me for bit time to or the no the back of me now. I was thinking other time I could come out of them, but that's what I say. The big thing, I'm going to do it. To some mattress, let them not to my meaning to not to mine. And I'm doing it. And I think now one person. You say, you know, people like this. Oh, me, I'm going to and Sunday, I'm a band, one of them, a buyer. I'll put one of bed, maybe for class or you know, mamma. Na apu
ọmọ sa na eduma ko mu nya kunu mo be kada ko mu nya kunu na ite se me ọsọ ne ho abọ no so ana bien dia me na me to on me akọmọde me na me ni hye me mawie ye me hye de mawie aye me ba no wonom kwa me kokoro bi kra no so na ho na ba ge ba ba ho bien ana ma me be ko ndem ko kra na ka so so bo afọ na be na me enti Monday no echi ya wo fe ho no na woni wo kuno na ka abom na me na ka abom adanti na wo ne be ma na ka abom na wo se atwa afọ na echi sa na we se aba abeda ese na ma ho se ono ale ba ha ka chenta me ba ji ade mele me maami ono ne se ba ji ade fa be wo maami obo hu me maami ma lo hu ye no bobo ono na to million nyam fu ne ayi e de ama me abele no na mba ye no ne me ba na wo ma ho kwan se ono na wo ye sure se bre na wo hu no na wo kunu no ne jai na me ne ntama ye basa na wo ne jai ye sure se na wo kunu no ne jai e bre a wo hu onso yi se me na me ne jai kra mo no wa tu kwan ena na nkwa ni hwe mu so nyine ena ma me de fa asam na me bisa no ye ne me no na wo ne jai ana no wa tu kwan ena na ho kire ho a e ma wo de yes a wo ne wa tu kwan ena ho na me ni njai enti kwan bi so no de wo de ye o so wa ye papa na wa ye no bone enye kwase ebo na de ebo no madam we nyam kwase ebo adenti na enye kwase ebo ba wa le fo na me na tutuna mu nne enti na mtu papa do ba bo ame pe nka me ga ma be tuna nka me na ansari o so ho kire ga ma ni tropa na ho kire ena wo so ma egu so ena ma wo de kofa no enti kwan bi so no wo so enye kwase ebo na wo de ebo no okay enye kwase ebo se wunim se wo kunu ya wona ne betena na wona ne ti na ka kire ne se wuni kunu bia ma otiti ne sika ma kwan bi so no madam pe etna ta wa eso bi ta no yemi etna sa wa eso enti na wo kunu ne nim se na woni owo so te o da bi ba na wo kana wo na ne na wo empna se na bia awo be so wo wa we no se na ka wa se awa nya na busu ibi na na mi pa ni busu ni ba fa ni boy en kama tuna dia awo be na busu afo ni mo na busu na sa o ma no mo di o mu ni nti wasa ba na wo sa ne na ka bom na wo ne tie no so no wo sa ba ma be ma owusu ene o da me boy ni ba ya ba wo ko na ko si ada no ba ha ande no o ba ye no o fa so no na wo da ye me ma ka tan ba ngo ni ko ko ma ko ni ma ma ko ka tan pe ya me sa hono ko ni adie ene wa so na se ya woni me de ko ma so no de ka sa bra ko na o so wo ma ma me ho ya no mo bonti me ji million ne ne ma bi na e fa ko ma me na so ma me so na so ma o me tin ma mi na ni se ko no wo enya ato ena na mutu ba sen ka tan se o me be hu ma me tra no ya da no ni am bonti ya akubre be ji ya ma ebe ko ma o me na me me auto ya ma me ana me ko ono no me wa ka be so ni me wa ka be sa na me me da so o jene phone na mattress on ne ntina bi mu a why ready so the be man na sa onye ready oh madam me dey make me dia man madam so so yo ba you say you dey plan to me dia kono na kono e dia le bo ni for day mo ana for day one day mo to be day me me tina ababa ndo boy na so fa so e me nwa but me na plan le ko be one year one ne pa ni me so mo na me ko ye ye no e so fa so e me nwa e di kan kan ko ye di ma ka bo si ni dia no ma ko so am ma si dia na wo de na di so a ama bu ma se ele ne na me ko la tu ana ma ko la tu ma bu so an ta ke dan ta ni wo bay we ni afa ne double game no we na woni abrewatia atwetwe nkomo wie ye no akiri no wo san fra ni kunu ousu ne mpna na momietie san nkomo no emu atem didie adapa atwa yentie I
to abuchire me na na me ne tie no ni ti odeti ti so di ja ya me wo mo no so me wo mo so do we ke na we ti ni na nka wo ku ye ke mu ti ti na mo ko ka ma a den ti ade wa ba me to ma ai ti na ko la ti na me to ma ni ya me ti ti na ka ke le ko na ka ko ko na ko na ka wa to wa ka de de also mo tell me no pe o ya na ba so de ba e friend na na atra ku de tra ka dai ne te ya pa da wa mo ko fo so abo ko ni ni le ku a ko ko ke na to na na ye to so ya di so di ni ga na ka ma da mi te te chi na da chi ye e ku am be ye o ma ja lo so ya me ba e ka cha ji je si bi me sta no na mo le chi na ma ba o so ma ti ka ye ti ba me ti ko ti ka ye ti wo e so ai ti sta ko tu ko o fa ko be ni yo ka ti ka da ma ti ani e chi ya ko e na anya nwanwa wawie na abai agya wusu na baba wo ya ye ne no atwetwe nkomo yi awia no ye ya adwene se wo mra na abrewatia ne no atwetwe nkomo ka se woni lawyer fair eti wo ye se yen sende no lawyer fair na wo mra eti asempa nipafo ye ready se yedi sika no sende no na wontwen no onyi sika no wo se empompo abo no eti ontumi ma baby empompo na bono no ontumi kura entuni nan no aba Lydia anatari odeden Lydia Kwaten aka Teresa Lydia Kwaten buama insu ntem ho na sa baba wo wi wo buama afija buama insu ntem ho na Lydia Kwaten a dodo no afre Teresa wo ho no ensem ani anim guase a wode agu ma no ene gu apono so no abra huye papa bema sesie ya no wo ba no se onyim bia na wuhu wo ba no sei ana madin ka be kasamu no mame ana madin ka achire mu se ba onyim de me hu a me ntimi ene ska be se we wonyim na se nti won na onyim so wonyim de afan na se nyansa kro no so abo me ntimi de nya de a me de mo be che ne kwa ntimi de ba ha se wiase nyina ntie bi na bibisi a obi ahu se ne tie noki nti na mama de ba nje se bibia wo yuasi wansasi omra samoa for sure ya semu Teresa ne de me mama de Teresa nti enko Lydia Kwaten ne befa afidie ne wadie mia se wafo de ba Lydia se me mama de Teresa se wa oh me sa ne frɛ no Teresa se wa ne afidie din am wanhia yie se wafo no we reference Lydia Jagbu where did they Lydia Jagbu ai mami tru din no na me yire fi Lydia Jagbu we Jack anase Jack Jackbu Jackbu o India we Jack na ntwie ai asechire no Jackbu we o India ni we India ni o actor we na ntwie be ma Lydia Jackbu se ya nya sewa loha ni nya sewa Katavion ene wo Lydia Jackbu papa o yire ni Lydia Jackbu wati so wati fine ko hu na wasi Lydia Jackbu omo muti omo fen Lydia Jackbu na se no de ne o de o movie on se de bia ne kala etime bu Jack last minute na Jack edai abebo kala enti we ni Lydia Jackbu wabo why how about be fie wo ka sem bi na me de but ye wi a me be kasa na ye ko enda me kire wa kwankyere bi o de fa wo kwa na so o de fa me kwa na so ayo ame emfa ya ko kese ma kwadwani nkra me papa yi nyame ya me fia dai na yedi na wo tweda ewo New Road neka New Road a anraga New Road opposite Unity Oil denti ameka sa papa yi ono na sebe me betra ha du me bi na me ba am frɛ no a so no ma me guidelines bi go e brefo we listener pa nyame aduma fia dai dai ni me yi o kyenachi yi
ne din na wotweda ɛyɛ ne ba yɛ frɛ no akua presla ɔyɛ adwuma kɔfɔ no kye ne ne nuanom nyinaa yɛ mɔ mo yɛ akɔ Lydia Jagbuti papa ɔbaa no metie ne kasa na wokyɛ ne mpani bebree meboa we nka ɛka sɛ wo nkɔnwa yere saa ne nka ɛbɛka no ɛnyɛ hwee ɔbaa wei koraa no ɔpani si wafiri so akɔ ɛsɛ nka akɔ asɔre dɛm kɔda nyame ase cause wone sa ka wotiare woti wɔ ɔbaa wobɛtumi ate woti nti nsɛm a wɔkeka sɛm bia wɔkeka bia na mbaa ma no adwane hwɛ ma menkyerɛ Ghanafoɔ ma binom saa word na na eduru mebi omu so ɛtan tina bebira sɛbe mɛma no so ɛdan afɔ mo wadwen onyaw nesa ne bɛma nsɔra na akotwa aduru no adabe almost 2 hours because of ayire so pa so abeka sa me so me si no ma it is a mabu kwase mabu sade ne man bi ni nyai sade no me ne wo konkan makan sem bebira kyerɛw me dɔw ye duru ba bia wo pɛ so wi so adwen kɛse wɔ me so e ba sam a o sa me ba ya no me si no ma na nka me wanchi kwan ka wutwa meka masa eto ai Lydia Jagbu won ti se wa ko obi ayi se we ba ma bi na aku no won ti bi da Lydia Jagbu woni wa busuafo monya very careful na papa de tie nie ofo so busa o se de na hu se oba na wonyam o se oba na sebe na se ayeshi amenka sam nyeni nyina na de nyinsen ti nyeni nyina na nyinsen so de sebe oba ma ko oba se na wa ayeshi a nyeni nyina na nyinsen nipa na mo boy different obu wa o hiti obu ho a ne nature no o hiti dada na weda nso eye se ya se nipa so ni weda ne ye nwu se ya na one ne koda na bia ususu nyinsen bi na sabe wa fidika se sunti sabe na say ya doesn't mean say omono senior man ye nyina ye tedam nyina obi anim sa asem woyi no nche se wanyimti emfa no emegina so se ye busa so oba na de na hu so nyimo na say na se oba se ya no Mr. Opi obabu anase nye shenso wanyam senior man enti ho no e ma ne nye wo de se emfa no make bedo point na wo bede wo ba no atwa asem ni tie wo se akoyi nyinsa na to agu na emom yenka nche Lydia Jagbu se ewi ase so ena de amefa gade amefa ene de sebe ewuo ebre nipa monfa na dwen entrase se ono do na dwo beteki ni se ana obefa ne se me ya na makacho se me ba ye no me besi no ma na anu ya wakoda ho apegya onan kwahia da we yi obai de be mai de no ma ba woje wonim da wo kɔ ho no na wahyehyɛ adwuma na wanya no na wahyehyɛ adwuma nko san de bedi o saa mo ni mi lobi ne se nko san beje na wagye sika na unso satam no bronzam o se nyame tia wo na so se jai na wo kɔ akire dodo eno ne tu no ti sika de man no na nko ye because that day no I hope say also atimodin ba mu ma power ne that day no meboa nye meboa mo kama me dia some de me kan na won for so na no kro kan kro yes ti that day no when no ma bi ba mu sha gay watete me o jejeme adi and then the last day we there ha unim usembo so nim say sama no udi ni be komirika papa ayi akwadwa ntwenwom eno de amerika eno titama wuwie ye no na wo nkwanka wo sha pa bia ka ma na di 3 days na nka wa pawa na wate woka but wuwie no so dabi so so na dia ene metima ma sika ede akọ sika de man na nko yie but ekwan bi so no do pa so na ede nkwanjia wo opa na wanya no but ma menka se mi kiro my advice o metufo gane se asai se me no ameka to se twa so uti twa so e wo mo so do wasema bedan ha wo ba sabi e beka bi acho ye ka bi cho ne aka bi cha akire se wa Lydia Jagbu na busuafo otie but e ma ne nya ne de onfa santre wiase de obeka bi e ba ma kwa amwaka because won akodim kaka automatic na ade ya
ya isi ya ujina ya oya pa ni se mattress wato a okwabra ni bi bu nutugum ba kwan bi so no wonim yate ayi ye no ma aka mu so pa o nyame na de yate o nanso ene ye kan na ye sere ba no so nkyere se ye nwa man bi amutie no mu be ye ne saa se yesi be man no maka akamu a onyama nka ide be yo de masa me ka saa se mo de bia se wo be fa obi 100 million de be chawo wo be fa bi 1 cedi wo be kun what will be wise I say wo ma wadwen no enye wadwen se wo de bia wo de wadwen be biti mema ene na ma sabi wo number bia wo force wo be wo se wo ba ka maka na ne poster bo ni a trust what a shock kokko busa wo be kom bro no so ose be ma bi na ai ne saa wo baba bu akwa wonku do be ye no ye fra sante kasa bi obe wanna chese wakisa obe to say ana obe mo ye basa Lydia o maame nso ne nsem bi piepie mu a wo kura obe man nso maame no wanka ne kura bi ankyerɛw da bi amrante kasa asem wo yi se o girlfriend etwa ntro e wone maame mo sai na ne papa mo sai e be da wo nkyɛn ka wo se onim ntro dwa okuro betima twa ubi na sabin prejudice eno na de bia trafidie so ayeka se awofo no bi ka ho ena futu se me ba no awofo no bi ka ho ena man kura no so ko situation bi obi ewu ni maame ama na futu papa no de ewu okay ebi ni enti masa dem pesa me kan se wa de ewu tim me ya odi ewu mu no my advice wo pa obefa wo pa wo mfa tie sam asem wo ye guy no oba no ensem bi eche na osakeka twe mu oya batunim akaka ya de afefe ya dai ana afefe ya de akaka ba hwa empuatwa ena manipa ebodua se nipa wano ye brewa eno matwa basage no sakeka nsam ni ade bi sa chechra wa maza ya no obeka sa batu free chire kwa oba kwa ya ade a ye kura ye nim omuno fasi etimi da me de masemu si no me de so obetie masampa twa so oba no se asai ena so nyina so pa na ye busa o so oba na nyam no ye busa kura so nim na mum na se na ehye enye nyina so pa pa okay etimi da mesre se bibi wo mu na se obeye de minsi ukwan e wa kwan bi so why en de minsi ukwan abroti eti ye hwe ni hu kwa be fa so that's all of also bema ma menchia akonoba creations minua bema adom binti barbering salon wo ye kire ya ne ho kanin wo pamade e wo eye afrancho sadame baby a double road no epimo na no filling station bi oni fa so na chi ho na akonoba creation won na epamata de hye me kama na menchia magam omo so na asiesie mitire ho ne manim kama ede amame no na of also bema ewia so ensa what wona wo se obenante nyansa wo de wadwen ebedidi ewo nipa ho a wo nkwana ya na etia ma dodo na enam sa kwan we se so a make say dodo na wonom egu eye asadam ebi kran so sabre ka se watie simonten so was the last 6 years or so na me wotachiman ya na me ye adwuma ho na me sa ba lectures wo Kumasi asen weekends ye kira ha ya crow from hase no mo a wo de fa wa komenhia no se wanya akon school mu ho ababa wa bi ye tekem traffic ache ye hu ya ne se wa se straight dress kama bi a hia no wa run prekope ya na hwini enyina wa sha ase esom ene ode ebo akasa ase wo so nchecheche na o chinchim ne to no osrese no kasa wa bodam wasi kwan mu awi osi ekwa so awi echecheche ye ne yeta hu ne wo se na busuafo ewo mpotam ho a ye kowo mu a biebie mu ana chese be ma bi a ono so so akobu ne kwasea ode na adwa kodidi wo ne ho ena be ma no so wan fa nche na wo ye ne sa eti yesre yenua maanom no enye wo bia nanim fachew enye wo bia na yebu ni kwasea efa yehudie na ababa wa test jagbu there is a jagbu analidia jagbu na esam ne krofo so ye de bi wadaye fi se na mera ho se me ye oba na me ne twetwe nkomo na saa ensem no epie free nanum oba wo your ba woni be mate wo hwe na wo moa wo forget about him ne move on
eno no ye chai say wone ne betena se na wone ne teda ba akumu e wo bra ma wo montem na wo safo bi foforo nso so say ababa wa nankasa no na adwen me nim we nya sa we sen ko eso ode ye adwuma pa nya sika didi wo ho na adwen ate obi a wone be ma wote na asifie e wo bo aman ho ye fra wa sempo eyi esuontem ye ka say ne maame na yade e na wa ban abetena ne maame ho a wo hwe no ne na se na tifie ba akum wati ase na wa se atwa wo sole ya no wa foka na wa bakuma se mi tuba nche ne bode e be no mitimi di 4 days mitimi di ayi e kada ko na aka 1 week na ma besena ba e na ye dai enti wa ya de ye mo ye nsem fa man wa ya de hia wati what dey ya sa to pakwa ube hia difo mo fo mo me hu ko be ya mama ka sama ye nka mo fo mo ba makosu akuma de atomo kwa na mo body don komi okuro mo asenum dan ka me hu ye South Africa na yese ma no omutimi wade mienu wo sa kasa na be ma no menini jaye e kire menene njai be ma no obai woni na ka bom wosian mene na ka bom e kire mi ya me hwa wo mo na me yesei e na me yesei woni be ma na sa ka bom wote wo obi a wo se wonyem enso wo sa ba ha se no be da ha se no no asa akwada be ma no so achi na we se minim se nyinse no kra na ye nyinse papa bio ababa wanankasa na wonyem in the first place be man wa ma na ni ana ho say ya na mo ya na obi wo ho wo afuro dada able watia mi wa ha mi wo me de kakra obi wo ho na fu so pan kasa ma ne bi etisi wo be hia wo fro so o hia 1 month pepepe ene wo se wa fa yefunu ene no kura na 1 month no na ntena throughout hu se bia se na ni nipadua na nkasa no kura tie na be ka se mi enti o se na se ehye na ma de ayi obi na ni koma na se ne to ase yehye be de na se wo de yehye na moto mu yehye definitely na senso be yehye se na so achi yehye definitely na se na kwaso akuma ni mu nso no e be yehye enti mema na mo ya na me oba de ne na se ayehye enti bia wa fa yefuna na se wanyinse no sa yi na twam e wo mo se first part no na ya na ye de account de asa akokọ a obetu kosu aro do nsa hye ne to a utimi se hwa ye hyehye ene enti sa sa biem ubetimi nyina no nko aso fa nka asem eti ye ka kire Lydia say ne nsem na no okeka na oma na ni nwu ne ho oma na ni enwu ne ho wabo ani wodua se be ma na me ne te na wo na ya wo na nanom la mu no wonim se one be ma tena da ba kumbusu mi nsi akra na wo be mu a ekwan bi so na ye mpena wade what a wasi fie what say abema no jaiwa na bema no krampo so one ne tie na nwumre mi nim so wo tie yan kamene na e ka betu ne niam nyina gu abonten anadwe ya sa de ese me ho abo me ho so ana e na bema no jamia ye mpena o e na ye na awo abamu enti bema no jamia me ho me ho so what me ka kiro enti say the chick of it krampo say ye me tan kura ye machine sabi say ha senum na aba no nya hwio na wode opekura wo fa nkwa broche sa asem na wo ka ye no kwenti no so wo se wone bema usu be kamera me ka che say bema usu mo fa asem ne nche no okay ma wo fa nche no because Bible say anu bebe owe no e ma bato na se wa se wone wo me bisa ni se nti wo fa ho a wo ton ana wo ton ho ana wo bo ahya wo bra se me ba na se enana wone me dai nyina no e wase ebubu na no so aye sa no wo ton ho ana se na wone wo dai no the feelings no wa anti de kese enyo na ati de kese che be ma no odisie no me disie na me ka chen so bebubu ne hugu ase no mo no na obaye na no wo te de na simu efiri nzo nwanwa na obububu ne musa akokono no anasa asomrojo no no se be ma ne kwa na ti feelings ana eti na bra bona wode asi na ni so no ene na dream b no adwen kese na watam de ato na adwen mo no enya de abeboa no wo pa be ma me ma ne fa nche no ono kro de be che kra mpa me so meji agina mu wa hwa me no se wode ache na ma fele eti se ne kwa so pa de a wo ma baba wa ne mla ha se o pese o pa che wa won pa che na ye mfa nche na se ye nka bi mu ano na de ne ho akam na ye ka bi bu na be ma fa nya sa so de a be ma no do pa bi ano wonye no na ono so na so mu ndwo no me dase bema usu na o se wo asem bi katwa to masema me kan be ka se mu no mame masema me kan se yeto isisi ya to nkra akra se o mla ha ne ntena sinka so won kan dia meso minim next step am besan atum dia na abaye o wade o mitinu dia bi kire panini ye menkyere nkwala
and you meet him. Your secret is your power. Yes. Into one day, I say, me John pass a French and pass. Never be crazy that. Be crazy that me don't cram a Terizano. Our tenacity feel as a boy, my a one. It's one time once, and Yadia, me the better and not anything. I say, Lydia Quatin, Mamma Coca, Mamma Co Botu, and I say, I am better as I come in my hat. No crying, a man who say, a man a signal say, but the better come in my hat. And come better hiding. It's not I'm better not so match and I'm saying the beach up and in your mention color. As on him. Some me the way I'm saying, fan check what. So come in my somebody better channel. I see 8 months in you saying, me fan channel. So no hospital. And a mattress and so say. What's on Baba? Me say, for a man as you. What on the black ben out on the baby. What has been told about 2 months' money? Then there's an entire for I'm can say, what do you let bet or the beba? No money in a beba. What the baba? Ah, me say, no, you have to be able to oh, what's so funny a money woman or say? Oh, super, Raho. I imagine the one beba. And in the what they don't call if he said, no, one another, you know, what's here, quaffing, no more try, quaffing. So, Cano. Okay. I will be canon and I know this. I'm not Bema back was on in the war. Oh, the Bema back was also when I'm okay. The other koso ya ni Petri enti sabre ababa wa Lydia mesrese wona wo betie nka enyina nkoka nche Lydia anase Teresa se Lydia Jagbu se baby asem na kodu no ano ya yeden na eduru baby a ubehia obi no no adwa ne ho se de na abere watie eka no ya na asefem abreho enti Lydia eduru baby a ya monto mobuase mano eti de tintini de tietie mu ameka cha wa Lydia ne se adwobreo bra me ka sunduyesem efrise abrantie no ankasa no wa mande nani akwakoto eka bi so se enkoda bi ba wiase enu nti ewo se wohwe na woboaboa no ho ede twen sa hoho ntaafo no eno antumi ankwanko wie ebesi enne woda so twa ntro se woda so nyem se abrewatia ne wani nkomo enne awie a ki abrante owusu nim se woda so enyem wa ma uska Tuesday ya akọ maternity kwasia da etwa mu ya wo firi boama esuatem asane na babeda entu oba be na ye wo na me ka kire be ma no ne tien se already 3 years bema no wo hwe 3 years papa na sawo ba we wan hwe ye ekwan odo befa so no eti Lydia Jagbu yi Teresa ya de eduru ba bi aye pasumdue ka brantie ba ye ka ba bi e be kire no ke free next week ikono a na nyoma start ye adwuma enti mesrew na uko omprano wo usu no kura so onim ba bi no eti Lydia ano brebre ema abato yasem ano no etipani my breka kan hwehwe Lydia chi akwai na ye hwe na ye nyina ntrance wate tu de kan akoma to yam na mijawa broken heart na fitias eba am say how kakra tu de hwe o de tra hoy we de o se chen kwada chimpani what's broken heart na chen for nkola chimpani okay hwe echi obi a broken heart o mu ade o mo de baako echi obi a why nti wo no kan se bo ana nkura no so onzo mo sese no o hurisi so ede na ano na ade problem no we de fu akoma to jabi okay pani ya ja kwan eti ya kwa computer so adwadi emra sawa edi enso ne gu free mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kanjen akaline water ye gu free mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai se ka se nsu ye nkwa na no ne kanjen akaline water e ye nsu a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no sesa ni nsu a wonom no kanjen akaline water na oba hunu no kura make no pa kanjina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kanjina kalan water eboa ma de contempa enti
na manfo to no saa no na de obi abanum so a ope kangen akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wate okwan 0241 449191 ana 0507 379474 Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofue 0243 345 392 ye honhom ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso Wujam, mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge no mu eyi drink bia ewo bottle nkitenkiti bi mu afechire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bitter ebi ni otom se wata ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bi ato he supermarkets ana drinking bars dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no fra 050 553 6302 ana 0245 734 952 Kumase Suwa 0553 947 447 ana 0543 385 271 aperitivo bitter FDAG edweden krato yatum Silent night. Lonely nights. Hey, ohene, utaka kre kokodaye na odi adane nyum tuei. Opeso obia hu si yakwa akwaji ahome baabi ana. Me catch real. Sa ha kama pachen baabi na anu ye koye no. Hwe ahafe. Empa no so hoden. We kra area na ye serinti. Betumi aboa me aye project work ni nyina. Silent Night Guest House adwuma efo animu te. Omompa ne soso. Na ohwe omo restaurant ne soso. Omo ye both local and continental dishes. Silent Night Guest House. Womo VIP bar ni gym ne die. Enye mo friendship mu. Omo standard and executive rooms ne de adutwa mu o. Ye wi ya say twa bed and breakfast. Na kese adwuma no asi. Udo Silent Night Guest House and Event Center. Ewo Kumase. Wo free IPT. Eko nyantreni ase. Oni police container no ne die animu hye. So pe bookings bia 0540 942916. Silent Night Guest House and Event Center. Home away from home. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st Clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, jumatie ete Sompa nipa na nipa ana pan ho asem na enadi Sompa nipa enapa no mawu Sompa nipa no nipa na pan ho asem apo enne umewura ho papa na asemu a enne ye de ebra wona nwumire no ano odene se uyo obi a onhyada ni abadaye ana se uyo obi a eduru ba bi nipa ho ye omobo a
asɛm we kura kan timi tie bi asɛm a yɛde ɛbrɛ wo na dan apro so saa bere a me no kasa no sɛ wo yɛ obi a wanhwɛ ya untimi tie asɛm we bi abrɛ ho ɛno ti ko Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 ɛno ɛyɛ Facebook na asɛm we dia kyɛ paw ɛna deɛ yɛdi wɔ asɛm panipa ɛna deɛ me say me free say me betra konwa we so say asɛm panipa no ɛna asɛm we nima wo say ayampa trodo say wiase no asɛm panipa na mom enipa na pene ho asɛm enti ko YouTube no ɛyɛ Sompa TV ɛno so subscribe na say na ɛma wo nua enso enhwɛ bi na wontie bi na asɛm we di ano odene enipa ni bi ɛpɛba ɛde ato wɔn pa so se wukɔ krokasiem wukɔ baabi te sɛ tema wo bia siesie mpa a kyerɛ sɛ kanyankopɔn ma ne ba kokora ɛde akɔda ne to so a kɔbɛka sɛ krupo twedi apɔba sɛ yɛ dɔme daase ɛnɛ so dia ne yɛhu no na anwumere yi sɛ ɔba tan a wawo bosome miɛnsa wo gyegya ne batiri ɛbɔ fam asɛm kasiasie o wei ne asɛm panipa na agasagasa no ɔba pa memwakɔ aba yɛfrɛ ne sɛ Gladys impomte say Gladys enne dia se yadi wo enne dia wo di abako yen enne na oba no ye fa na Gladys ya Nyankopon adawroma good Samaritan fo bi dia kwala na ba ha no enne dia wo so won kase o wono so abonyemum Gladys impomte say fichu Gladys ye wa home wa gun kokko baako Gladys ayasem wa bata na kasa sabre no wode ne ba etri ahwehwe fom no wone ne Gladys no wose wone yen kasa wono ena sha atade pink no mc afom fa ne to so eti yekɔ Facebook no Sompa TV Ghana Sompa 93.1 na YouTube no enso Sompa TV yekɔ ene dia abrɔhosɛm ene dia ene na miaka sema wo sie ya asɛm panipa yedi wo we bako yen wabapa padaroma memwakɔ aba empom ti sɛ kasa den wate ɛdeɛ bɛ na asie gay minimu no saa me sheda nimu no ba ye hunu since like ye nimu no na ase wonyem mantemo ben na so ame jomu ho ne like race course ono na ese so ko race course ye hunu ho ye ba so ame jom na santeman mu ho no nanam na ye hunu no na like wonyem ye ka che no so wonyem no so wonyem na je se mu hu na che ya che wonam say de nimu no ye na nimu so wonyem mentally stable kra na nimu se na adwene yehunu na adwen so papa ni bi ti we musa na ehu so onyem one boy bi jonki man bi e na boy no like omo ho na boy no be hu se ampa ge na nyem na wonyem dada na no be share boy na boy no dwan ja no ho nti ache na se na esa hu no ni akwala wode akwala inam na wode akwala yakotena ha na wode akwala tena ha etimu ankasa mu hu so onyem yehunu from boy like no onyem ni na no nam ha ti ye akwala na de ya hu tama wo no ba yehunu na no oda akwala ba si ehunu sa na me de na mi sheda hu se ono ana mo se again na onyem no ono ana me se okay ma me to aduane ma me yesi na me sister so bo ano man fa shiri se oye den on fa to ho se akran pe bia na ye den wa to ama no to edu anwumbiri a na ama ya ye den asan so aduale ne ba no na ge yi che se ono no koda be ma bi fie e na be ma no enhwe no ye no ono atimi kasa no kasa bra o kasa pa den no so aberente no kasa no wasu wo be ma na ye den be na mi ko hia boy na wo kan boy nso na jirani musa boys na mami wa akura ketu ya wasa anya akukudu akwa no na dai na wasa wo na tikwa sia bonso wo ye den boy ne che me say o de ge yi ko fie 2 weeks nie won na hu so hia mbo na ne de ne ye den e ko fie ba ge no ndwala akwala no o ma muti fie ho so be bo akwala na ge no so lalai to on do ntimi won so anya ne ba bibi ko ha na mbeka say won na de akwala na ba fie na BBC ati nto ya den on san pack nko because onimu no on de boa na oboa no na gei ba na ehu na ye boa no anwumbere aduru ya no ansuo gei ma ye mpepanyini no ndwara akora because akora no na nima bi gu ne tiri hunti na on san timi ntene nsa gei se ba poise akora no
Aya baba we. Gladys yi. O se be poison e. Ti mo ana mo ma o mo aduane die. Se oba na ehu na wo de nipa like ohumbobe wo mu hu nipa na se like yan Philip Timon na sa kra no obenu mu ntie ma ni sika na wato aduane na yan se beto ama no ti ehu no enu a wo be gina ho sa ma de kyenye because of the year na mafo buafu se ade na ye bedwale akra na wampene ene ja na life man ntu nde na obaye obetina ho sa ye ti ansa akra na fi na chi abofom wanya na oja akra na to o fi na chi abofom me se enye eye sa form na mudi yi enye cement one ni bi nda concrete one na ya yi na piepie apapo no na akra no wo na me sister esu se anka won den won fa akola no na fa akola no de akola to tebusu no yi nani na akola no esu nti ge bi na be fa akola na mo miemi akola no kakra bra ye den ye se hon man na ye kan wo so wo ja akola no ha kwa na ye se de bi ye mani ja akola no ha kwa o se ja akola no ha kwa wo so abre yo kan ye no so oba pay enti sesia no ababa wai efiri bra mu hu no no otimi kasa ma wonte se kasa wokani obia be wo ye die ni o so asantini ofiri he mo hu na chi kakra o kan kuro no ba ende na yanka yesa pe se ye hu investigation ye wan ene de se waye mum o so on kasa o se ne ma amene papa awu o ko na busuafo ha mo pam no enti die na kan mo anwumire mo se mo de ba ha bra ye jana mana na nka obi ase anka jana ba ye ja akola na mana wadi kan aka se wa bre ni die asaja akola bofo ma enye ye hu ye de anka jana man de no koy ba be tian se akola we jana ho no asa be nante ono nko ti na se ye de ne ba obi nam ho wo su pe akola wo be hwe akola na busuafo su wo bebi mo ba na abodam na mo mpe amona na so mo mpe enti abrante na no wodi kan ne nante ye no hu no abehu no oh me de my sisters na nimu ne pa my sister nimu ne pa ono no yeso odi bone na odwane ye nti onde ho asem de ye nimu no ena ba ko akoso ye na nsan e woni fie ho no so no ono na Nigeria ni o asia ono de kana wo boa no ondo onim no bebi ondo oboa no keke ja na ono kan onde ni ho ni asem Gladys onkasa mama yema a police for mrem efri se MC amofa camera na nto no so wo ya santini de mona ni yi dane ni tini yi no hwa enya akrokro sem kra enya adwuma ne ya na ka manipa ho adwuma ne we wotwa ne koto ana adwini mu beda ho we wotwa ne koto ana adwini beda ho ye hwe ya hwe oba ho waya sanipa bone sam wobi a we huru ye moja mpani trim bone waya na abiso obedi ni na anwumire no adwen bone akasa woni trim aze kodi ni na anwumire na nyakopo yi ni sokrata enti na ye ne saa no eno ti ye besre se Sompa TV du akire pa Sompa TV edu akire saa na Facebook ni YouTube no eno ti MC amofa de ne hwe nanim na onya antimi kasa de yensra de hye wa asantimam ene Ghana se yenhwa baba wali de yi Gladys se obi nim no a yesremo a obi nim no a yebegya homa na tum yesremo baby a yi rollers de unify na efe ho sei adome oso ho no firi afa na madwe na ba oso ofiri dome de se ne ya haye ho no kan oso ofiri ho dome bi wo mampon ho agora ho de adome bridge so ya santini dia ho de se ne enye sa na o kan so ka se dome dia dome bi wo ye fra ho sei because o kan na me confirm me so ho na mbre bi busa me sister me ka jen so ho na mbre bi rollers there yi fine mo me hwe na na wona mo kasa ya so ope moto pa moto ma no ebi a moto no betimi ate ni minim wona ma no kasa na adwemu mo nya sure se wa sheda ne person bodam wonyimu nyina na oye wonyimu nje eduru ba bi so otimi ni mu di nkomo kama kan nkomo de odi ni kama ba mu ja no nko anu wasa ya ni mo enne omuno domi bi wa benase benim dome da bi se we no dome na bitino we no person hu dome no na aba na adwirim enti se o ya santini no de dome bi wa benase agona ho
enti ebesre yahwefo ne atiefo se mofa camera ne nto ne so se wo ya santini ko ade a results betumi aba efiri ne enkosi wo kira no eje se ababa wa we se die be pa ne ye no omna samwa ye hwe ama ye ja yase kan na sam kan krecha dan for ne sa dan for gro oba be chan ye kasa ho a fi yen nso yase udi nkomo eno ma bi ho no ma ya na etan ade a wo ye pa se nipa yemfa nipa saase di wo we ye kan akula ye de ne ma na nye ye dabi wa be ye de ne ma na nye ye but ye ne ama wi abom so tia se ya wa ha asema e kan de TV so eti e be sre wo mu a esese omudi hu dwuma no we de o madaroma ye wi a esese we ye ni a lidi wo mu ko police station no mu tie enso a wo mu ma mebo ayen we wa ya nhwe ye ye di kai beda maamefo yi ni enwabafo ye beda mase because akra we pa say akra na life risk say of free so back from no ye nim we mu do sam say o mu nya nipa wo eye kronkwa na wo mu na sabe why wanim say sabe mpraduasa wo twe ajanka ye tumfu ba bi a momfa e de adam na wabo ya di de ka wonte wo boapa na ye saade no oh nipa bi kwa me ka say we ye twani koto na abi beti kwa mu lad be ni water be ombe twent no ma shada bodam so na ye ka wetima akwada ho awo akoya iwa jana to say 7 pedro na obi ko so akoya bi so odwa na wo se mempene ye do abetra ka bibi aha 7 pe ye radio adwuma nya ne obi a sabe ye nim se wabodam ko awro no kwa wodi ne betra wo ka bibi ye ka bibi a che se wa ye din wa won kasa akoya ne fa ne ma ena je oku yen ye fa akora ne mam na busuafo so ye besere ya na bibifo ye pesa de wi ye penipa nko wa ye yenku ane ne na ida ya hwe abom de wa sai de ya na ye mpe mutie de yo tina santefo ana bibifo ana se wiase ye se obi apekwase agro bakwase agro obi aso pese obewu bi na nyankopon ana kwan no wa hwe yi ana wonte ase obi kuta sika pempen wo abayiwa kama eje na to ne wa seketepa ba kola dia to so show nanso nipa nye sabe foso ye fa nipa sase die ntino nanka wei ye ne betima de akakoya koma obi se maame yi ye nim se ye nua no ye maame no ye bibia no je hwa no nanso emra kwa mu no wo ye ne sa enye yi etu de ye be sere wo mu a dwumadie we hye omo sa no ye de omo de abaye so ye passe de amomo omu tie ye ne ye sere omo se maame pa de so nko no kwa be wu kwa de nko na akura yi de 7 predecessor we abrochira ke ka senka nwe kaka be sia ko da ko ko kabrochira ke ye ka sai nwe zari sisu sa na ko ma be fa ne ko bagana sem wa nwe ko be ka sem wa mai official complaint ndi e ba enye yi okay ye problem no but enim say ya police for no mu di dwuma wo mu a esese mu di sa dwuma ye sere mo ye time no ye be pon no na akurenya ba bia de ne be fa yenso ani wo problem nenso enim se sebe maamefo ye bekwa koyo mu fie eni bebi omote ne se ne impo so akura be da ma ye ne na we di so woni ba bi ko race course wo pa wonko emo be ma no ne tiase Nigeria ne so no ye hunu so anka bebo ayen e wo kwan bi so okay na ye hu kwan be fa so abrewatia ofo so be ma we say ye tietia se abokokoko ye gu na brim ye social welfare department fo e na ye sere wonom se se wo mote ye nka ono meye ya dom ababa wo ye de akwada ne ma no a meye ma hye me pa o akwada no hwe ne timu a on se ye wo akwara saa ensuo na ewa no ho e ma ne ho na mo ye fufufufo no akwada waduru se afa na nka ne ho ni hwane wo miamia na nka wo ye wo pepa fufufufo na afa wanya ne reskin no e se saa ne ma ni nyina da so wo akwara no ho 3 months de wasa sabre nka ne ho apokura ne ho atwa ni timu nyina esense ye nwale ni ntino saa yi awode ya wa yi fita ni nyina no hwe obi akwada kama yankopon acha de awode acha no de wo ye no ade ni nyina da so ni tim na akwada so na pampem no ye miamia ye mfa social totototo so a ebetimi aha akwada ni ntino ma MC afo no ntwa ne maame no nka ho no wa hwe krom beka ababa wa kokko fefefe na nba no ade o sha pink no long hands watch ne we wahwe ne ba bia wahwe we we adweboni wo timo say ana na ntwe hwe ade we won sha da modamo de wanya no say ana na ntwe hwe ade won sha da wo yina ni so ade wo yina ni ana je say de ba banye won
bia wa no kasa ne ye hu obusuafo akira akwa ne ye ntimi na from bra ha ma me hwade na se be kura ne kwahia ya kwa akohia yi o timi ma na so oba na soma obebo ni bi Trinity no nya de o kyerɛkyerɛ ho no ya sem kwahia de ya hia bi ne ofo so be ma yes social welfare for ne sada roma yes roma na dwe do mu nso ye mu na kwada ne se de asusu ase wo ma na yire na o ma ne nufu yes wo su saa wo ma ne nufu akwada afiri wo mu ye rade yes remo ofo so be ma mi twa so na yenkwa wo man se bia no bia timi ya dom na o ma timi ya che na Facebook no enko Sompa 93.1 Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana mane no for wate oba pa mane no for wate mane no for you know for no man wate mane no for also we so eye oba taya semu we no fu so no kra de e bo wo mane nti no telephone atade ne mu nyina wase wode ma akwada mane no for ne wo nyina afo no fu so ni eba no fu so na afo no de be o yesa wa fomra da bi yima no na akwala ni nipa be wu no no de o kyerɛkyerɛ ni yima no onom de ko ba yiye oba na eyiye kwa na ka wa ko yiye ai Lazarus ne sikani no ase bele ntam na ku da o nya me ni nim kura nim ni ya asempeni pa we die ene de asempeni pa we aboro ye so 0551 0551 0548 ababa wo yesi wo fra santimem ha enti krobe pa enna wo free eso eno tie besre se obi a wonima baba wei wo ma yentene kan nwumire ya ne ehu kwan ya akola ye Ghana japade o ebeduru ba bi na akoda wei eya asemo ne hwene no obe tua no ho me kola Baba joe. Yey, kwajo space yan kwa ni tentem. Akwara we o se ka mu twi ana se munya yi wodi sai. Apia. Mu da pe gun so ko bakasa. O bodo ne neti. O mo de bia obwa. Okay. Hello. Yeah, good evening. Good evening, Pani Pa baby afrefre udin. Me paso me frefi kokobe. Me shemu abamra mu akoda ne mra na oti wosisi ano. Se be yi a me shemu mu ma mintu ka ma ona me ma ni fi. Na mu me yemfa akoda no ntra me fi amu na obare de yemfa ni ma police. Because ye won go fo bi ma ya wo a ye de omo ama akoto to fi mu. Ye de bi ma akoto bola so ye de we se mu ja akoda ne ma na o problem beba. Dem sha kwa ne de ma de nya mu ma mintu ka ma oni yemfa police fo ma we mi fi na yemfa akoda no enka me yo. Na yenya ho nkrata na akoda no ko mpa me de me fa no. Pani pa ye twa onwumire efri se ye kwa no ye wie ya ye ni kire so me police station eti ye twa ye twa sisi ye eti gina so ma ye gina so wanya no. Hello udin baby afrefre tew ye hwehwe ababa wo na busuafo. Hello metie opani pa hello cho issue no so pathetic here someone hello ye tie o yeah good evening you favor from hello udin baby afrefre so good day I'm free to see my okay but so I let no out in the buy na kase baby Rollins edna fa ina so na yen say dia adomi bridge or no na oka o se na adwene no kire o so oye santini but yeah ben chere mu no ntina ma me kana sa no okay hello good evening Penny Pa udin baby afrefre Richard ni asante atuma gugu mpacho gugu pasmo zo klubu wa efere domenti so omobuso ni no omo fe nu ya ni na ye mpon de ni anya results ase pe wo fefe ne banati ko se akola no ball from no prayer hwe so hu obatai wo hu obatai also wo fefe akola na ti ko se wo prayer so hu hello udin baby afrefre because I'm free asante we kwai hwe also treat ne ba ne ye hwe wo hu akola na no no fo bobo sa so hu yes sir ye tie
Yeah, me near Madre. Maje so pani pa abroti ha kola no for. Me frisa santi be kwai. Yeah, me framo asam no asisi no ya rehosem. Asam no ya rehosem pa. Azano se we nipa na dwen da ho a wonye sa. Nti mesrese mumnyenya botre na abeto manimu no. Mumta kwan papa famfa so. Na sania ajojo ni si kono ohwana enye na brabo ni ni ti wo de ti wo ti madawuma munya abotre na momwana na adwim da ho papa bo apayo na akwada we wo ye efri se omom de ne ba nche se odin komo kama hello omo no wona ni pochiro apotre yey obenkeza bibi aboko die adumo ye do bada na so ye ode se ba ko peni SK bonus na menene obuase am de kasafi oforisio ye ene be ba de ma so me che se ko ye ni abana modam mumpusu no mumpusu no ebia ekuna wa nyanti na wo ye sa mumpusu no epusra ene be ba no amana ni akore ba na me de ni a atuna kwa me gidi se abaso mfati ni so de mesiesi ama ni aba no etumi anyani etumi awe ne ba no forisio yamenka mo okay se eduru baby a wiase abraku akoda na tiko na boy ho no ne maame no efefe ni nwi na hwe se ne ba no prayer nyame kwa na aboase wanfa na nkoto man hobem ya tete kwomwa nyame na aboase wanfa na nko wura sum ba bi kwa anya na to bola bi so amaka amakwa nko wen akolai hello yetie opani pa baby afrefre udin efrem na man kan free swami okay opani o ha baye usu a mo da mo na ohwimua abaya ni obi a o ha o mo da na ohwimua etese obi a na ho kire no ne ho kire no bibi ho enu ntina mana yesa no so kesa akoya o msi na tiko fomia o fi ho ahwesa apaya da adwene no mu da ho adwene da na kaka klase be na ne adwene ne kakre bi de me kwa de na mtiki twa ne kutum kase ba kana kwa na ne adwene na no ko ne ni ma o da yi bisu ti o bi bibi ho o hwe ne ban hwe won so wo so ni wo so no kama won so wo so no kama na hello Udin good evening. Baba pa ya je so baby afrefri udin. E ba che mi fefe afancho. Okay. Le sewa sister no ye kama pa o ma akola ne mi fo ya mo nhwe no. Elufu no kula o de ato ne akola ne hwa no. E fa akola no kwa o ntimi enje anwome. O peto ko akola ntimi tele mo nhwe na mo fa ne ma no. Chesa akoda ne ho ye ne. Wọ́n bẹ́ẹ̀ bí na akọ́fà ne báyìí. Hello. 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 Yẹ tiẹ̀ o. Mesi girl no, ọmọ ọ̀dàm. Sẹ́ni ní láìfọ̀ ẹ̀dẹ̀ tí wọ́n nù náà abúlé náà bíi ti nù. Nti wọ́n ká nù kúrẹ́ ní yẹn ń sẹ́ ọmọ ọ̀dàm. Ẹsẹ̀ mú ẹbí ni ẹ̀dí bẹ́ẹ̀ bu aná ní àbúwá nù. Àná ẹ̀sì. Okay. Nti ka sẹ́ abiri ka Gladys ka ó kasa ya ní yẹn hu ha wọn kasa ẹ̀ ha o. Na yam sesika fam entadia fam entoma fam a ke be ma obi ye won toma ye de cha amanfo ene kura no ka ye be ma ntoma miensa pofa miensa mu a na ke de ama osisi yi na so se entoma yi ye tumi fa akoda na ma wunti no eye de na ye de ntoma yi koma. Hello. Udin baby afrefre. Hello. Udin baby afrefre. Efemi azuma nkasa free bune is ofumai. Yenti opani ma wone so kakra. Baba wande o ha bodamani tie because o ka se ntan kutonu kura aya ni bia o de hwono but na ya papa ba ko kan na e bibi na se e kire ne so aye mane yasa ya basa mi akura se memre kura ho ki twa ne mama su kutu ba ko be okay he tete hono
adifoɔ no a no ɔmo sa sɛbe mpradua sa abɔdanfoɔ yade no wɔmo de anwea no yɛ wɔn ho na ɔyɛ de ɔmo tena wie mu a ɔmo de domire no ɔmo twa wɔ aboso ɔsi buoi mo so agye so yɛyɛ ne saa kɛ ko yɛ nim hello udin baby afrefre me kasafi kofori bi okay na me pacho we ha mo fa kwala ne ma no papa no so ba be kwala fa no because me dey just say ya jamo ni we bi no wano no any pressure bi me say da no so no be dia kwala no kwa mo bi ma ne sika so fa ma no ko sika dura o de ne be ma no enti papa ne me dia kwala no no fa na nko papa no yegusu a ye twe no na obi so anim no a ye besre sese no wo hwe Sompa TV no so a ababa wa Gladys na nim ne da so no de onim no won koye mwa na afei asemu ye ntene tanwumre ya hello mama jo maje so pani pa udin baby afrefre me din din manyale sakasi di mo ke inside okay kaka me kan se ta na ko so mama wa bibri obo brabo ni na no de nyimu wi a no no apeso to fa no dam onye risk of ti obe na nti no ko bantuma no ko ba pewo dan no di wajana ma mi wa kurasi zini ma mi ewuri ma pa wu ni papa wu ni ma mi wu ka no mo ye o ya no ko anfora so afa atwene ni se wa o mi ehwe ko ya be fa so abo no se obi be ja akra na ye ni nja akra no no se e nya life man a ye nya ta be boaye okay hello Efurisi. Yay. We flame akwasi ni free sali asempa na ebre man sali tuna me free. Oba no ta bo chop na oba no. Na gina tikaka. Na gina tina di juma. Mo ko ni free nsu. Kanyesa. Oba ta from dem. Na wa fedi o man ba no for kama pa. Na gina nyem amacho. Na gina. Hello. Udin baby afrefre. No so kike. Le pa chawa kala ne dia mesra mo ba. Papa na fa na magen ma ko mo de no kwa. De kwa kwala. Okay. Hello. Mate ye ben se fa na mane nko. Na ye besre se ko Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana eno Facebook yakọ ne yakọ hwe sa ababa wa Gladys you obi nim no a YouTube no also Sompa TV na yakọ ne yakọ hwe ababa wa ni krom ne pe na kira kwan hello baby afrefre oba udin okay me paso mi so ye pie kaka na so mun tin ton kitwe bi ma me wa me paso o se say me paso so na me se na un tin tia so mun kaka bi ntre mo wa paso baba wa bi a wono wa wo ne ba na mantamu a wote no omo eboa no aduane diem na omo kire se ababa wa no betra mantam ho no omo hu no ne nyimu akire ni okoye no ba na akoda ne kura no ene de omo antikutam jame omo kire mu a ogya akwara na hwe fom se ene de wabre osi yoyi ono a onhwe akoda no oba ye kura ne ama ne no fo empo ennom a akwara na nya aduane bi edie na asɛmnuti ne kon enyina eno no yo ne edamase yi Ghana hello udin baby afrefre kwame ne takwa kwame yentie o abayo itia woti won bibia ni won mo eche se wa boda na o kasa anu asom na no na ma medi ma ken so bibia the only thing ono to ma wo che to boda se le waso ni nufu mo de ma kola de ba de na che se wa boda etu aboda ma wo de mo nji akola no e fama wajufo na onko ni baby cause mo de akola no ma abayo we ya we so akola we bi nyankwa okay ababa wa no yema ne nko ne baabi efise we Ghana japade ene pa baabi ma akola no da ono no ye behwe ne de na ma posifo na kina ye de akire ebeboa ye hello good evening sir maje so opani pa ye for me mem Pacific coast okay me so ababa wa no ma mo fa akola no ma no debi
o se mo ka sa no na wa so na na ke se ni bufu na mo kan na ote ye hu ye ne hi no mo asama do nya no babo no kra wo ma ne ba no fo no kama pa mama fa kwala na ma no why yo papa hello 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 oba pa udin ba bia frefre abi dade hello good evening ma je so ba bia frefre oba pa mpacho me ka so ti bolga ye tie o me imagine kira mi tie ka plan say e be ti na ba say bibi ha girl no aso na e dia ye di papa da mi me imagine tie say anka mo mbwa girl no me bani na na mo di e be ya nam so no hello mi ti opa mo no kwan ya ne nam so no ba pa mbwa mo mi ni na na say oba tan mo di ni be ya e bia mo wu de da oba na so be anti sisi a odini ti pempem from ye fa ne ma no Daddy, man, that's a more fun man. My name is Kwaya, a friend named Mammy. Hello. Hello. Baby, I'm free within. I very from me. Okay. Yet you. Hello. Yet you, Panipa. Mr. Martin again or more than. Because we again the year some of us are no to be imagine I can better me say so we be jack na mo fa kwa na man e mo get mo fa nko so na mo want to plan 10 years the ni oh okay onzo abu na nje onzo abu na nje so hello ya for friend nyina be so na ye ko Facebook no so ye ko Facebook na abrewatia ye ko Facebook of also bema yanko Facebook no Pedro wa Medina Cruz na watcher say wo hwe yen etie yen wo Indianapolis Kumasi town so Kesben Junction wo say yanko so emo adwumaden san so na Steven Edu wo say the man is not good kwese papa na obetena se kane no Lydia Jagbu nempena no wo say onye kwala da minim de waye na Mike Boatin yewra ayewo amanone Martin krase wa bedru enkra na ase nyame yadoma next week ya wo lande okumase wo se ohene ire anwumre me ho ayefe ma outfit ne matade na efe yo akonoba creation na francho no pama me Rahim Logic eno wo se wo hwe wo adankreja Catholic Hospital ho you adankrenya hospital ho yeda se wahima se wa de passe o mayajo ye wo so na ayeyi boachewa enso se ye nema pa de ye rade ya asemo erade hu ye mobo ye generation we say no den pa we ye test Teresa Lydia Jagbu na asem en working na Ebenezer mankwaso o hwe ye live from Takra de kwabna fosu wo se ye asemo Ghana ke fosu o se ahinema kokoben wono so ne dia wode eba ya no say sa program we there very nice pa yanko Benes nana ame ya onu akwo wo say enema you are one maba ye hwe na sura rade na enya blabopa no wa hu de wa ye ho enti we Lydia de no say wase man no otimi ejai Lydia no ede ne manyankopon hima se wa de pa wo so ohene yero ho ayefe me da se afia se wa yeso se wa Katavion se wa Aloha ena nyakon Scorpion ena yasenya Jagbu Lydia Jagbu e wo honti waso omuna samuan me edin toto yo kwaku say ena ono se ofoso ababa wa ya wote asesia no ne condition na wo mo se ye fra no postnatal depression te wase de wo ya na nya na adwin mu no de ye sent no ye mo ano na ontimi enko hospital enkoje ayarehwe Vivian Che wono so say asempe nipa family and friends wo cha ye nyina Vivian wo gabo me say ye twa me high na ye ni enkomo Pizarro Classic Baba and ono so the free and Kenken so police station no enchen wa wo say ye bo adwumaden enti ono so chia ye na nana jeni boaten so e de ne dia ba wo so wo hwe ye etie ye e wo eye Hamburg wane na Yure Patricia mofo so bema
wɔse enya ade obetimi agya se mpenipa ye dwumadie ne de ehweda wontimi nya tie nso so omna asamo wɔse na konta no nti no wɔchiao na Vivian say Sompa all the way oye what do we say every Gabon ene buy na kwabena fosu wo de no ye de to apo ye de nkan aboso da dente no mame kwa Santra ho na kwa me Hayford nso ede ne de aba ena Santra wɔse wase wo more dama baba wa no wo ye normal pa na em se kwase asem bi na se bi ye no nti wase ye adwumaden nti ye nkoso na Anthony de aba Desmond wo de no ye da se edoso nti no YouTube ho no ebi senka wo mpese wo ba na wo no begye akwada no ede wo mo ede ne kwana anka wo mo hwe akwada no okay ye betwa wo mo sa akwa no so enti yase group of companies wono enadi ODB test abadwa so na ODB test no eya anom de eye mrosa na oye ye ana waden ene party no a se odi ODB test ribi ya eboa wuye papa oba wonyem enko ODB test ho sa ene oba wo ma ba no for ODB test emwa akoda a wodi fie edunwotwe ODB test enko 0244723541 ODB test ebeboa wuye papa 3A Herbal Center or the 3A co capsules abadwa so yenko tue ko kwase Colinac Herbal Dani Herbal Missy Herbal ne Apidank ubenya bi ato 0546107107 3A co capsules eye Coco Master papa ye konia kwa koda eye Salana Guest House and Event Center ye da anopa breakfast no aye ready sa abedito ni nyinada any engagement no se okọ Salana Guest House wa Event Center no ntino ubetumi aye no ho amanfo agye ho atum efrise odi dwuma etesa wo ho a enimguasie enimkura live band ni edi atwago na ukọ wa ensane aduane asoto ubenya bi edi emuto special fufu special kwasiada nyankyere na ase IPT aposifo no otra mo junction no a Salana Guest House 0540942916 yeko na yekoda aperativo ene mizo ene 5G mezano amanfo ati agusu se chapo yemra Sompa na yemra bebusa obi ane soto opebi ato agum na wate so emfaso beboa no yie papa dwumadie bia akoso ewo Sompa TV no unim entreyi bra na ebeba beto audition form ni bi na enwoma enkonkai emfama abe yebebo abaso wabra star wo be ya ebeso ani na be yefre no yebebo abaso yie papa 0553198282 enwoma be konkai nenso na ede ama oye papa abrote bibi wo ha ye nto aso ya konti meso wo asem bia na se bibi tete wa ye manu ni 0546 883287 0546 883287 and 0243 58 another 5878 0243 5878 another 0552 09 5593 0552 095593 yecha kwan no ewo Kumase Suame Sheffield station ye no e na e share fence na yeso de de wo mu no Samoa Bema ne yonko bremo ya ye frɛ no Ivy Telmatela Ivy Tema Taylor wodi ne dwuma wo Edum Absa Bank enwumre omna Samoa so wo chia wo kwaso no nkoso ye nyina ye nso ye chia ye yonko bremo pa ne nti no Nyankopon enhira de wo ye ma ye nyina no ye ni eso ye chia ye tiefo nyame ye adom a on se enu ada baba wa na obetena ase wa ase no no aha no ose ni kunu ye adwuma wo pole ho ne ba bi na aha wonya ne ye di asem na chi nyame ye adom a wo china court de omde bebe bia na be free doves fo ho ababia na ye de akoma wonum enti omo ahye ye bo sendu china na ye benya nsunsuaso nti no eno de wo ho no nti ye di dwuma de ama wo mo okay yes so de Mr. Leo we are fish boa adodo no anu ofre no master wiafe onya mfinsia eduowatwe emienu wafiri atiasefo asase so na memre de di animu na yebepe no korabia e wajuso onwe enu ti Mr. Leo ayi no yebesre se obi biada wonim Leo biada wo mra no mekwa buso emwa asafo pension press nase no Tony ase no ogwa kwensiye oh amra katacho ye Tony ba awo bai ogwa kwensiye ti asem na ato no oh yebeko na no modene mame ye cha etompe mo queen
omo de na eto mpem akopɛ ne kwa ochina ya na bofo mu free France ba yi nti sister Jackie oni abusua ne nyina ya mamo ya akonya me ya adomo a wochina e bepe break akra bi na yetimi akwakoboa wo na nya me ya adomo afiada na o ma home na ne memenda so no Heroes Park wonom de ye na hyehye ho ne kwasiada so kwasiada no atade fita tuntum ne ifufu nso abetimi ahye de ahye ne nya so kwajopoku kwajopoku mahala ana yebeka ne kwajopoku ne papa ono so sebe ono so da atwane ne ahwedan kwajo ye ma ya akọ oni abusua nya tam no so am ya sonte okay yes odi akọ na House of Faith Ministry womo na sabri wobeka nyame asem na wode akere adasana se omo betumi enyo osoro ahema ne mu bi na enso akọ kofro bofo pa ba ma so ketu am yipebre menema pamfo sabre ye de dwumadie nyina eba na wieye obi bia da wo boaye e ma sempe nipa dwumadie etumi efa ne tampa fra enanwumire no ye da obi bia se ne so de House of Faith Ministry na ye jai aha de eja wo mo ye ma mu nyina seden na omahwe omadisi nyina ye ma mo seden na sabre de ye so de akoi asempe nipa dwumadie no na yakram no ye ko long time se Sarah bekọ adwuma pon abesene akọ school no wia wasena befia behwe ne maame a oyare a ene na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem ede kire na Sarah meka na asem yi eyo ba brefo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sa hwe na busua ya wo Sarah to amenem ama na bre na Salim die ya wona tusie so ama edin sikani ahonya na ode bodwe wo ne papa so Salim